Be quiet, those below. Be still and be see. Yeah. And of course, the Prince of Peace is already seated in the seat of glory. And I pray you're saying Abebium for God Encountering. We back on your radio. We thank God for live this morning. Today happens to be the 20th day of June 2023. I see that you're ready. Be quiet, those below. Be still. Great and most high. Alpha and Omega, the beginning and the end. Glory to the Lord, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. He reigns, He reigns, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. He reigns, we give glory to the Lord, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. He reigns, He reigns, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. We give glory to the Lord, He reigns. Oh, your hinny. Oh, hinny. Oh, your hinny. Oh, your hinny. Oh, your hinny. Monseigneur, mieni mojam. Where he move? Where he move? Oh, your hinny. Oh, your hinny. Oh, your hinny. Oh, your hinny. Enyum we bobi ane makai asembia Onyankopon nipa bi ka kire me. In fact, all canona I thought say was one of the jokes until say a shas say yeah juma. And it nyum we bobi ano a then quickly now I draw my mind back on something that happened. Na se radia ya onso be ya ma Psalm 44 minutes down 6 a.m. We transmitting live from our national studios here Kuya Frakoma precisely yawo achim abo enti se oba achim abo a Presby primary wo mu school mu ho ye no mo na ebo hye me no ka say the oma makwan techiri ha nyina adwudin enti ha ya ne wo be kan ho na yenye business fa business ne bra ne ma hu the room fam ma so ari ase o hwehwe yen so ha ya ne wo yentu galamsey enti ne ye kire akwan no bebre no antimi nkire o ma kire akwan because galamsey no ni tuo yentu galamsey yetua yeto oko Ghana Revenue Authority yawo ho yetua ECG for womo so de yetua omo twen abo so yebetua wie Ghana Water Company ye no omoka
Yetia. Municipal Assembly nso ni me pa. Ene ntini ya yetena ase ya yenya kokuduro ni akire ya chiri kwan no. Omo aka nyina obi antimi. Ena no kra ne Ghana Fire Service nso ne nam ha. Omo abed na aka. Hey. Ahwampam je ni fo. Ano point so ya samba bi mu wodofo. Mame na sena me nsire Nyankopon nhira mfa ma wa ma me kwan e wo car ni mu. Driver ni ma me kwan wo car ni mu. Mawo na yira o. Efo mawo na yira o. Efo a. Onyankopon nhira mu nyina maako. Mo amama me kwan e wo mo kamu.com. efieho.com. edanimu.com. ejumamu.com. Baby awama me kwan bia.com. Ano pay otiminka. Kristo Yesu wonhira wate. Ewurade wonya wakoma so ade ma wate. Ewurade wonhye wanimunyam wate. Ewurade wonfasere enhye wanim wate. Ewurade emma wasefo nye nhira wate. Ewurade mamu mmere ngu wate. Ewurade be mama sidan na mo bedam. Ewurade be mama hwe mo ma na mo nso be hwe mo wate. Me se ewurade omma mo mmere ngu wate. Se wa ma me kwan ama mo ewura fie ho. Wa ma me kwan ama me ewura ho no mo. Adwuma ni mu. Wa ma me kwan ama me ewura car ni mu no. Driver ni me se ewurade omma wo mmere ngu wate. Obeye nhira, obedi adanse. Baby bia mama kwan ama me ewura no pe ya. Adasa etie me ahobrasiem na me de sre odomfo ni moburuhunfo agye Nyankopon no se omma mo bre enye kwada. Mame sanka wa pam no. Se woni mapam no. Apam na ye ne Nyankopon ne wo no. Se woni mu na no kinkan the book of Psalm. Or say gather before me those that I have a covenant with. Erade ni ya wa apam. Ye ya apam no na ye tena ase bia no a na ya kai wo sa apam no. Se apam ne de he. Apam ne se wo unya ka akwanhia. Apam ne se wo unya abanyamane. Apam ne se intwato so ebi nto. Apam ne se wo ntena ka mu. E ma ye se ka na kwohwe ase ne mu nipa wu na inside da bi. Apam ne se wo unkoda kete so na yare enka wo nto ho. Afei apam no echi bo hyede se eyire so shire so seden enipa nyina yi uto chene enipa nyina ba be ka kire so eni da so asa yare we de no ana de ne be ko owu mu a me se apam no echi bo hye a ye Nyankopon na hye ne se eyire so shire so seden ogu ye ni mu aseda sare ase we ba to edi ameje so obo ba ofori amanfo ushia me na frame me obi meje wo so anopa so ya science nkonyo eye maache se ne onim dada no the free sub break up me say anopa 10 ebebo eye for God and country kotokumai anopa yabo ye ba be som so ari ase Sharabarabu panam hey be quiet those below, be still and you see here come. Sing it again. Be quiet those below, be still and you see. Profuno. Hey, one to be in time behind. Be quiet those below, be still. Profuno me say one to be in time behind. Now do one for fun. Thanks. Ebetom. Ade.
Oh, become most above. Be quiet, those below. Be still and see. Here comes. He's great and most high. Eba chama me fabi mo brese ne be sakode de mun nyina fanto asom fo na fe yanko nyankopon asem ne so siman wa duenum pepepe na agba pa no pa no nsia ho Maakye live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3 ewie mo brese ne be sakode de mun nyina wadaro ma fanto asom ma o se men kan chero se fiti an opayi ekosi anwumre ensuo ewo wiem ensuo wiem Emane nyongwa because yewura June July dia wa wonim ensuo no tosa enti anopo ya semen kanchro say ade se puema ntem ya hodo bi ensuo ni yi ni ti na ensuo ni to ebeto no ayere mo be nante mu enti wo beti grrr sa pepepe ne ti afi ye kwa animu no ensuo no ebete ewiem bete awia no ahoden wo soro ne no enhye da ni wiem bebre sa what say awia na hoden ne no enhye da ni suru bebre sa ensuo no mumu ahoden wo soro chen awia no ene nti ya no ahye ne nso kosi anwumre apuya mantemu nutu ne nata so nyina da ayade a ensuo ebeto na emframa jampantudu we ekese pa o ewie mobere kese pa na mede ma wo na nya puya mantem enko a wo kire se emframa jampantudu bi a kire se ensuo na no be ye den pa ayire mo be nante mu nso kama we no efree wo mo kire se efree Northern Togo ena Benin na ebe nante mu aba be pie mu ewo Ghana ha enti wo mo Northern region ene ye wo middle sectors BTC bia ye we no eyade se ensuo na no pe ya eto na ayiremo nantim ene nti ya no ahye ne nso ede amame ewie mobre se ne besi akọ ne demu no madaroma abusua empanifo hwe pade ehunu so ede ba ya ye nso so yaje ede mu amane ama wo no ye mfamfa ha Ghana this way obobo okore ama okọ ama ati ede ba Ahenkan 93.3 FM Adiachi Ama media media messe Ama media messe ene maseda ena enwum bi sei ena mebo die di kan no eye prophecy bi amensa kan ye through sa enwum no ne mi di kan boy na alpha and omega no abam ena sa anwum ya mebo no me kai 2010 sabre no na mewo ye ton kwadu ewo CMB Kantamanto na owura kwaku jesi ba be ye program bi ewo arena agbosh ene ya pam wo afiri ho ye de wo ko agye kwadwo obeye program bi wo ho ono su hia me na wabra wo guso wo di ni dwumadie no ya dia sakogina mu bisa asade me de me pepa minimum senti no saya na asane mu na kwaku jesi bopuni me ono so kan se bi abam enti ene no is just a reflection on any mabia akoso ena me kaka me ho na me ma won so aka ho ate se awurade be ma won ya wo bedi obe ma won ya wo be hye won sre na wadi tie sometimes ye betra no na ye kan sam ni digu abrabo so a ebia na obedwin so we there is just and someone who can say but we know what we are talking about. We have been victims
Ebi ala na eya wadwene say oni sika de 20 ane di he o sori an ope kra na obedwen saa you might think say onkrofo yi a omo de omtiti radio no so ne de omo sori ya na omunya ne se de tie no a eni tina sometimes obi enya obi ka so obi nya de ma no pese obu because na adwene say oni odi anka na ya adwumenti no wo de wo da sika mu a wo dware ne to etu ka so anya de ma wo pese obu fa so na no ye kota de na hinka for de sem de mu sika oni ese saa ya so ya brebi wate na nia egusu ekura yen de ye ko Awurade bo sha wa hye yen a ya adwene se ye ma ne ntofom nsei enti eda so kura yen na ye gugusu nsuo na ye nim se nia waka nyina no yen kakra ebeji boom na eji boom no a wodi wani behunu bi because yegusu a ye modi no ohweye nti yeji boom nso Awurade be mo wahunu na wanka se wadi hu adanse ye saa asem na ye kura mu no na me pese won nso so eya ade bia wo kura mu me mpese waba mu bebu sima ba akompo he don hwere kra de wa eni tete ba akokra ya na me mpese waba mu bebu me mo waba mu o because enka ye ma ya ba mu bu yank ye nte ha no pai emu odin I know enye easy but odofo me mma waba mu mo koso ekura mu die na eyire so chire so seden Nyankopon no oba Nyankopon no ngu animu ase oye Awurade a oye na nadoye ewo ho. God is good indeed. Oyo na ne ye no enya nduru so a ye kan be kasa nkrofu o mo pekasa dodo. God is good. Okay, in the book of Jeremiah chapter 33 ye wi ana maba de de namne so. God is good indeed. Jeremiah chapter 33 the verse 1. Making kind of free Holy Bible numu. Ye wi ana ma hwese metimi the King James version nso e de atare to a se wonim se no de my favorite pa King James no ye ne dai ne dawo ne hwan no ha obi mpe bata no de me ma eno na makan a ye me de eno na me di ko school nti na no ye me de no na tie ha o say promise of restoration enano na Onyankopon ka kire yen se na nea nkanka eni ntutu meno adie no what the locust has eaten Awurade se wode be den obe replace obe hyen anemu obe restore. Listen to me. So Jeremiah chapter 33 verse 1 and I read or say while Jeremiah was still confined in the country yard of the guard, the word of the Lord came to him a second time. The Lord, and I said the word of the Lord came to him a second time. A second time means no edika tibi, no edika to say nkrofo say Awurade be hira no, no edika to say Awurade ese obeye ni ye, no edika to say Awurade ahye ne bo ne nananam bo so do mbekọ bo asase ne so na sa asase no ewo ni nufu nsu ahye so ma. That promised land is filled with milk and honey, and that was the promise God gave to his forefathers. So the second time, he was alive and the word of God came to him. It was so. And for the second time, and a masababium and day 2, and a masababium make catch say God is good. For the second time, and a mababium make catch say a radia shawbo na a year so saden a bebum. For the second time in this week, I have come to tell you. Or say for the second time, the word of the Lord came to him a second time. This is what the Lord says. He who made the earth, the Lord who formed it and established it, the Lord is his name. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Unsearchable things. Hey, anybody will come now who nim
se Nyankopɔn kra de aka wo hyebere ho ebebam Awurade ahyɛda siesie wo ba kama bi di ama wa saa oba no baba be ya utru better half awo no baba ma wa brabo aye complete edinti ne me kan che o se nya abotra brante ababa wa Awurade asiesie be ma bi a eno no kra no wa anwe ho da wanya wadwene se obebo ho mpaye mpo sikani bi a wo ba beboa wo no wanya wadwene se obebo ho mpaye okra de na you were just praying about your work say Awurade ma wo prosper e wo adwumam but little did you know say na Awurade asiesie sikani bi a oye destiny helper a wo no ba beboa wo na wa catapult wo e de wakọ o promised land in a fastest way na wonim. That is the unsearchable things. Wo unakura nwe ho da. Osiro Nyankopon asem ba Jeremiah nchen. No ka kire ne se mimi ni wo Nyankopon no. Anopa yi for the second time I have come to tell you say Awurade asem wo ba wo nchen a ka kire wo say wono ni wo Nyankopon no sufre no wabra ususu se nipa nyina yi to kene wabra ususu se emu nye na de e be yiri o sa bre no oso ye Awurade sufre no na se wo frɛ na verse 3 no oso call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Na se wo frɛ me na usire bibi wa me hɔ a me de anu yie be ma wo enye no nko a o mesan e de niema wankasa kura wunim se ma hye da siesia ma wo enti eno na atwema adwen akwakosi onyame asem o kan se na minim adwen nko amadwen afa wo ho enye bone adwen enye musu adwen na emom e ya adwen ye be ma wo awie ye papa ebe ye wuye ebe ye wunhyira no eno na atwema adwen akosi se sa unsearchable things no I cannot inquire from God what exactly he has in store for me. Mean to me misa Awurade mean to me nko heaven enko hunu adekode potin Nyankopon ahyehye de afa me ho senka onipa bia nam na ye tro ne hyebre enema ebesie 2-3-4 days ana 2-3 years to come enema ebesi wona brabom se ye tregu obi mo maso a anka ebia na manka ye be fa ye ho namfo obi nim so obi catch am say 2-3-4 years to come. This is where I will be ya ebianka I will argue but na minim say and only form a part of the unsearchable things and only a funny mystery a hintasem that is the unsearchable things. Hey, Awurade wa unsearchable things for you. Awurade wa papa de ma wo. Awurade wa wo ankwala ni be yie na nim se nipa nyina na wo nkwala mom ye yie. Ai, se nka obi aba ye president. Enye nipa nyina na wo stars. But wo unsearchable thing Awurade a prepared ya ma wo ne say, o be wo stars. Ye frɛ wo ma no a we ye MP, we ye minister, we ye doctor, we ye osofo, we ye nsɛmtwerɛni, we ye teacher ni. He, nia oyɛ the list ebe wom. Ebe ye dia oyɛ ni PhD. Ewo abrochiri na ode anuonyam abrebusua no. Eno ne the unsearchable things a Awurade hye wo ene me ebo se wo frɛ no a obada na di e de akyerɛ wo. Verse 4 ne de asi wo ho. Also, for this is what the Lord, the God of Ghana, the God of Obuoba, the God of whoever unim faseo says about the houses in this city and the royal palaces of Ghana that have been torn down to be used against the sage rams and the sword. And when you can carry Bible na baby or say you meant evil, but God meant it for good. Modi amoye senka mu sumia to amenanim. But na munim say sa amra na mu sumia to mu no eno na ba be a medium ama mako me destiny helper eho.
enti to da bia na omo de e omo adwene nka omo sewo na omo de e omo adwene nka omo keka ho nsɛm ananka adwuma no ahwerewo but omo nim sɛ wo keka ho nsɛm a wani nyi adwuma ni mu a opese wo gya adwuma no ne omo nim ni sɛ Awurade asan abie kwan kɛse bi wo baabi a sɛ omo kura mpo anyɛ saa na wo feel so comfortable wo baabi a wo no a ebia nanka wa nkwa nkɔtɔ saa bɔhyɛ asase ne so ɛne nti nkrofo ni di wani no no omo nim sɛ wo gya ahenkan a wo benya a bigger offer anka ebia nka omo ani wani nkoma ani wani. That is it. Koma ani wani. No mu nim. When you hintasem, the unsearchable thing. Awurade ka ho asem. We say God is good. Onso say den. Me say God is good. Awurade wo ye. Onti wo bo hwene. Me say Awurade ye. O de bra na de enso ya ye nyina ya na eduru ba bia ne abamu abuye nipa ne bia but abamubuo ne ba na wa pray yen na waka kire se na owura fi bɔhyɛ a ma hyɛ wo no ana me bɔhyɛ ne se eyire so kyire so se den mi ngu wani mu ase eya wo ne wo nkrofo nka ho asɛm enti anopa bia me ba na me ne mu aka ho asɛm no anopa yi me ka kire obium Awurade wo ye na obeye wo yie se Awurade ye dia obeye wo yie Awurade asɛm a de bra wo na ne de si ha Onyankopɔn ya adoma wo kyene betoa so de ama wo yegusu a yedi Awurade ho adanse de akyerɛ dasani bi a wotie mi anopa yi odasani bi a wotie me sabre no megusu a me ka kyerɛ wo sɛ God is good indeed inti me mfiri ne nkyɛn kɔso atena ne nwunu na se kɔso abrɛ wo ho asema ne nkyerɛkyerɛ kɔso a na yɛ wafam de sɛ onipa na eyire so kyire so sɛ den a ɔyɛ Nyankopɔn ɔyɛ ɔbɛ Nyankopɔn ɔyɛ honhom kronkron Nyankopɔn ongu ani mu ase ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo yɛ de sports ɛtoa so de ama wo ɔmo wie a yɛbɛsan ababiom na afei yɛde de aka nyina de aba bɛka ho de ama wo sisi ade nyame adom ɔkɔ United eguso nkakra a wɔba na enra opoku sa we no so no wo chart no teams be na first 3 ayi okwa ne di kan ana hwan ana team no to me no as a vision for no 7 points and me ne CEO ni hia okwa da bi vision we no kan no na me nim da ade ti se wo hia nipa a me nhunu onipa no ne a oye ansa na de obu ama no wow obu on mo hia opese ohunu usu no ban ansa wo ne obo ba nansa no akomporto no ho ansa na wabu Andra mi ne ni hia me ne di nkoma o ti mi din no na ohun se edin we di o ye kwawuni ana na na mo nkrofo no person bo me mafia no nti nkomodidie mu ono ano ena mi hu se saa ono na vision no ono ha okwa United no na bi on ha okwa United say ono okwa na say chat no mo kopa o say nye o ha wo wuti be yie no na we yi afa ho omo so game pa mo bobo sa game nti enra mi bu nkotodwe esre no senka wonyem se enye se wonyem o ka se wonyem dia na se okon no afono na wo se wonyem me se omo ngogo omo ataba mu kakra naka okwa na mo okwa kwan na pa sa game ni de be yes aba no sa game do be she enye saba so omo kobo wo ehin fampo a eno ye tafo omo kobo tafo o da bi enya ba enra me ne kasaye ti enra me ne kasaye ogusu su tie anopa yin su tie me ene panichew na because you say na ugina kwa nya na no panichew me enya chew pa o so wongo na tabem mu ka ene sa no nya chew pa to sere no me ni din komo so wongo na tabem mu kakra omo ha dwen dodo omo ha dwen into my ready one team ni ye 7 months pepepe ni o ngofo no I tell you mo guragura mu sa team 7 months pepepe ni sika ofie watimi abo abiduru ba bia waduru ya sika ofie take obi be 12 years as if you me ne kasa say mesre no we nya chew pa mu de but mesre no omo ngogo omo ayi na okwa bre okwa nko na afi nyame adma next year na komo so maba omo mbra Premier League no okwa wa bro chairman 2006 2006
na mo so mo tena ase edi ensemhunu sei ya o mre sen 2006 o tena ase me hye o 30-0 Command so sometimes you do baby so I'm call for so I'm come bi face match dom so be ye kakra ma enti sisi ade nyame adom omo guso a some match ne say utimi ko omo ko bo middle league no when say am about 3 matches aka call for 2 games na je say omo wie na dia be game ni aba enwie am about 3 am shit 3 matches omo bo ni am 9 na bi say je o say aka 2 pe aka 2 so obi about 5 matches so am about 3 ya bo enwie da ti say nyame adoma kwabena say wochina games ni wochina wochina mbebo baako na wo hefa wochina kwa udi ebi omeba chebi astrotef no so okay na fi last game no makobo tafu na fi ahwese kwa fo ni bitima qualify de ba nyame adom ye beko si o mabo 3 o ma hye bia kwa biblim fo no mo hadwen ba o ma hye wom ti say kwa biblim fo mo wie de aka uyi kutuku friend saying okwa ufi ho a me next team no kwa bibrem o film pa omo ye well disciplined fi kwa fo no omo na omo tumi ni enim sankrofo wa betoto apa so kwa nke ta we mu achi mu mbae kwa fo me ya eya won krofo yi ngofo me ya asemo enti afu emu me nyina ntai kwa fo baba say division 1 kwa fo ba east region ebe hye papa ben fa say kwa United ni kutukuro ya so oda sports stadium na wo say kwa wu ho no a enhensem no nye chaka te se ba bia menim nti ho no say no mutumi kan mo ho bom kakwa ufo no nya te se odanfo de ya kan wan bom ne bom 13 no o se no de dabi say sa time ne de edu some time to ayi no cost no yoko dabi sa time ne sem bebre sisi ye no tie sem bebre sisi ye sem de se bebre betime sisi oh dabi bi mun sun sem sisi ye bet ye nkam pade wo of sansen sem nti okay nti nya wo ken kwakwa ne say kwakwa ne say tebu na da ho no no okọ unfu mu trotro ta 1 point gap between near 1 say 97 2 point 1 game between near other second even the other third crampo no still now whatever agenda ukura mfama nyama sem agenda bia ukura bia nyama sem okwawu eba any true sure okwawu ama okwawu ama ba ko ne mra vision for no obi not agenda ye kama okwawu ada no ho so wada no ho so da omo kasa che omo tie omo ntisi we mu mo krofo yi omo na mu tie anke som 13 ne wo se bi na wo ye 2006 na wo yi kwa United na hwe ko eka ho sisi abaya part of them untimi ya no me nka say me part of them but 2006 asem a wo dey beto 2023 ho 2006 asem na still no kwa United and no kwa United oh masa omo ano mo manage 2006 no obo premier da bebre ni ho omo ni wankasa omo bebre ni omo ni wankasa obo club na kana say obo premier da na wati akwa division 2 engineer wo ken ne kwakwa ne say na me kan say sa fie nyankopon ayomadom omo top table no na so mo ba omo tutu omo no maye yate na football dey omo de okasa kire omo tie omo ntisi we mu omo tie anko omo ko division 2 na ntie futu na wutu omo no so omo ye ne den no muntie na wutu omo fuso omo tie na so mutie anko omo ko division 2 adam si wutu omo fuso omo ntia na enti me ka chom so omo okasa chom omo pensa omo muntie enfo bia ho omo tie futu omo ntisi ya no mu omo ko United asem omo ntisi ya no omo ko United asem o se omo ko asem me poko traditional club omo ko asem e se ye fa ne ho adina club okọ em dia me penasem adam se sa wutu e fa ho club so mu nyina no omo qualify on merit obi qualify from the table no ide obo de no ko ayem se se to ko ni kutuku na se me kan say minimal but ni nyina nim ne se ye hwe chart ne so na se mpo e tough say ya na se kutuku 111 ye nyina ta o machi ana no more 5 and 6 kutuku na ye nyina ta o machi o betina haro ha wani kire se ye nyina ta o machi ni ata o machi na duro ko United so ka jam se etu o mfo na muti anke ni fefu mbo no 13 nil da 30 ayi muntu so just sports no okwawu ba se no na aye na krokro dia uti na ko baba mo ba dia me yes so boto ko ne ya ka se mo se yenka asase aban yentija yeti ko so anaye asa ye gina na so ya qualify we awo me no be ko kwawu me no ba ko hunu mo ma e ball no so nye fair o so ayden mo ma e ball no en for my ball nye fair
Every them supporters. Every them for no my born in your face. And clubs, I think, say clubs are always still with you. Active clubs are always still with you. Active club, clubs are more qualified course or local middle league in club many. So mother of all clubs always still with you. Gapo Harmony and cause more dead influence. See as our clubs no. Okay. But clubs exist your mobile you must see how to folk team the born on some and say only the oldest existing clubs. No, bro. It will be place and can't confuse you any. And how to folk no place in FM now. They are treaty players for Ghana and you. I know there. One say sometimes anyone here can say Mami or Atania Tahonomi. I'm free the beans in Wafena Canada also. I say no, me Mamubium. Now, call United, I say. My friend said, "Oh, God, are you?" My friend said, "Oh, I cannot pay me chiao." Oh, Jama, what God are you? Oh, why here? Kivesa mo bro as I see, you know. Premier League. Oh, God, are the workers who go. Kivesa, oh, God, only we are feeding any good training. Free go besa. Normal Ghana. And yes, I case a year or Ghana football. And I say football. Not even Ghana. Yes, so this time with the mom go free go baby. Oh, this time free. I don't know. Oh, I'm free. Okwa first ka for na kasa masa ya wasem no okwa usika for mo first ka no mo first ka nsi omunsi better clubhouse omunsi fence oso mo yesika for a omumpe tise na Zamalek omo sports complex na nko masi bibi ka ga bia nya Zamalek o tumi ka we chire kutuku ni awon kike o tumi ka chire kutuku amaka dia chom so e da wo so dabi say okay e da wo so poku na ka say o kike bi chire wo mo na o mo we obia me ba o kike chire wo na o mo we dabi say o had obi an yini tiso eskeni but we no say nkofo skafu dabi ka oni bia meka so eskeni bia na chire wo say wo ska o poku na e kana say up to now dabi on to poku na me reply no oh hey so wa fa ho e kike bi chire wa fa ho kike bi chire yen there be tie okasa me reply na so go United ya go United sikafu ho no but still no ni achim dan na mo supposed to pe Kotogu Royals inji ye ni sikafu ko sikafu but still na ye na me ba officially no what is say ko ni bia ba ka che so me say opoku na me reply no na se mo kan na no reply na me ba reply na reply no asa wo pe obi akeka wa dia che ne dada no obi de ne ho aba na hu se me pe obi aka san wa chire obi but opoku se mo kan se o me yesikafo no na me say o mu yesikafo dia so what in America said that come no said the sports complex what bus say o kara ne da o kara ne yellow and red na me na e friend say akofuna na mo so mo yes akofuna ya chance dia no fa to TV no so akofuna na to United ya branding kama ukwa du ukwa first time ko park on bus nsi police station bi me nim kroni din but na me be park bus obi bisa say ba mo ba me kan bebrebe o mo ba Premier League na mo ba henfa am ba division 1 we am ba division 1 we iti no that be obi your club o mo division 1 o division 2 ye ni boss data ne team Kempon ye ni mo ye fine bus fine players o mo ko train na we say players and kasa na ko question me bisa on say afutu bebrebe ya wo tuni say no na wo ho no mo na wanka bi an kire kutokufo ana wo ka che mo no mantie ene wo ntie me ma ka che mo so many times I can say even Sanka chairman Krobenya baby wo team wa ono ba division 1 what when yes ni su tunu fu ni ono no ko Premier League ya e ho mo na ni onyam kase no no kra one team ya tunu fu say obi efa kwan we so na se nipa ndi kan na so kotehwe a nia oba na se o chense eda na kwa we du ha no otehwe nti nsu du ha no ma yese na timi trako but say before the season ya pesa o say we yakọ akwati ahwe nti advice men fa ma we ba chairman so na ye ko United no obi anka se ntu okwa no na me kan still na mo se me timi ma go no tie me ba se ma ya kan wa no se tie se na nsu atemana ni we mu na nkeba bo utu omfo ena me ka kire wo se omo de utu omfo omu tie team sisi ya na aba no forget 2006 forget the SC
Okay. But omo o sisi an de utu omo from here. Omo tinti de wo kan o betie. O so utu omo funu omo tie anka ni. Na just wo abo tirim. So that say. What do agenda nam? But e beto nsuom. Ompe and that's one. Champion club. Okwa United. Obi di akra. Chairman. Tie. Ma obi ahunu na that pair there di ntija no. Oba is team again. FA Cup here dreams for so much. Okwa United na di kanje. Opoku de nyabotre. Okwa na da so no di hu adanse e. Asese dwai. Na da na egu ase no ko bi. Sekan na tuntun sansa na se aben anadawru. Aben na ebo wa himfie. Yes, say traditional club. Obi wa sese dwa jata mienu da ho. Na ye de no. Ohini bi betimi de insist ne buti. Sese dwa ya bi, akunya ya bi. Omo jata mienu da ho. Jata. Anya tonton sansa. Na jata no, na jata. Tie me. Okwa United. Tie me. Okwa United. Dasibre ekuya mo Japan. Dasio. Otosu mienu. Dasio. Ebetimi de insist ne bo say. E madwapade ni. Enya pese egbem. Chairman. Wo se obetimi ti sisi a onye ye. Ba ko no obetimi aka. Chairman. Wenum Okwa United from omo kwa himfi a omo mokokoko. Dabi omo wuram straight. Ba ko tokura so kwa himfi omo busa say me mo obi din wa ha. Mpacha obebre me mo obi adin. Okwa United. Inti we mutimi kwa himfi tototo. Tumi akọ. Bast say. Omo na nte kura na kokoro makwa himfie. Omo na nte na kokoro makwa himfie. Iti Obi untimi mfa asese dwane ntonton sansan we ye kwa ye betena ase enfa metieti asese dwane ye kwa ye betena ase asase aban asase aban asase aban yanti jai ase ko so na ye baden den then ye ebesi wale on more serious note say Okwa United bar I think say ebeboa any clubs na kan nyina and ye nya more clubs o Eastern region o ye Eastern region team anya bi ade a bababo Eastern region no this lot na akọ ebia vote na say nkan ye pe clubs o muti Eastern region ha ya I think say we be kan ho a ye benya clubs a o muti ha no mankasa no ye benya susubribi I think say ba ko bi so wo Koforidua sympathy na e fa ni say we da chika na say ho dada akoso mo Crystal Palace kotokuru ya say we den da chika na say ho dada we Kobi we go fafin check date na oye na we dey twam it was so just Okwa United in TV and to basa ade o mbetimi atoma na o be kra makempo bu afu no ato bases be 3 krada komo bas 3 no to anfa 2 man de no anfa ba ko mra ko o wo be ne sa pepepe Kempo ne no what team na Kempo cappuccino so ni your team no ono woni ne club we ya cry president betimi ato president be no president of the republic of Kwawu Brian Champon ala so wabo mienu okay ono kwa yamashiw tupe no boy na yamashiw no me yamashiw so wabo tupe ba no so dey cry Okwa United ni yabuze yegusu to Kwawu onso yi krachi ya ahoro ba mara ba abotu enti aya operation division ni ni wa yes bas no fragment da honda da cause miensa na esi wo fragment da honda da fragment da honda da penti kan honda da o ye penti bi da honda da chale kan da okay omuso omoye afiance na mehu omuso omoye ina we nye oye bas ni bia na se oni number kra se number ni echira na mebo number ni echira o bacha bas na enya badu yegusu ye anya na bas o chama republic anya na bas o da bi say ye dia say bas na enya bad okay Kwawu republic your president Brian Champon Kobi Brian echira dia no na nipa na ye no ya me se bas ni omo number ni yenhwe yemba echira bacha afa ni egusu aye bas brand number ni echira o so egusu omo brand se fi no mo ye bas we nya foforo yayi unya aye foforo na say dada bas we dey say na Kobi Ken wa to imumu ana awie hobas foforo foforo bas we foforo na nya ne foforo yo oh ni ni foforo ko kuri as mba division 1 mas abo asema na wo kan hwe wo de me ba ma me nko bi se obi wo Kwawu ho sisi ya ha de se foforo se dada o asem no de ezeki kuro na wo se me nko bi se obi sisi ya bas we guy kase bas ni esi kwa so akwa be kon e be ko se ho ade kotoguri na nkonzi
ɛna bi sia ayi has of folk for bass no baby omo bom we no for saying pobi mine no mo ko pobi mine a say pure water o ma so agu ase ho na me say na ebi amoko e training na pure water na mo de ko ona say nsuo ye e dey be nsuo na ye na ko mo fa de ti mo enya 100 and something years o kwa ko ye ayi training ya pure water na de ko mo players na division 1 league e team fa de na nko o ko United ayi team ya wa ha mo for saying Kotoku kura be say da bi uni say oko eye masai men defend sabi we bibia se oko hat of folk oko de be has of folk and I say teams no enye tise bia mpanifo no nko a o yo auras yo defend we team na kasankasa na e ko training bas ni ye for hat of folk se oko auras offense training pobima ho no ma enye hat of folk nko na training wo ho omo mu junior teams be say 3 plus a martin men so e ka o pure town Messi water nim bottle water nim kana se from time to time bottle water nim chema na kasa opa o be defend bonsam ai atemu da bread o be defend chema mi we come now who difference ni say what's the number ho na sa number ho na say we no number so you ya beka jo se bass ni awi mama ka sem nchiro okay kan bible prabu enche tie wo da hwe tie ma hunu okay kan bible a e fa ba bi no o se seminya ewiase agapade nyina na mehwere me kra emfa so ben na menya nti rade boa me na me nsum yiye men kwa na aka nyina eni se motoka e wo wiase efe mo na mo de mo se mo ka adwane na mo koro ma mobra na mo be pakeka ni si ha no mo a emfa so ben sa so fa so ben e benya no akoyi na tela ko yakobo ni 30 mo so mo ko division 2 for so ben na mo nya na Kotoku ka de se wa yi control board na fi no makonya bi ahim dia ade asi control board tan ade ba sha se asema na kin ka asi ya wuji hu number cry ni Messi Kotoku ka no efe mo adwuma ye efe mo gratu na si we kokoi cry from back Kotoku ma ya boni be lewu I'm the car okokaram de Kotoku ma sin Kotoku ma sin we na meka we say tie o de hwe one hwe car na se ona de efe car na efe ya branding the kama mama se ma bibisa ne se juma be na edi sisi ya eye team bus into team no na team no se ya na team no sha se Atletico kuma se se no ko United ayo mo dia ajorgan ya mfa we nya bi ma ne akra the way mbe package was na se si wo na se team bus na ya de ye team na juma sa wo ya de ye team na juma ba se it is your break season na team bi ko be ya current na so mo rent asori bi ko ba bi tie me bia ye ko we say e convention we bia after dia e betima wa gwaje dia club no exercise off season yama events the place no come boko resurrection power ko United no Kotoku Royals yes is a team near the Athletic man say akra sex what was it when they met whenever you just can't walk no nobody is got it as a resurrection eti me pa cha we na free advert na ye me wie ne assemble kira metua wo ye o metua ye e bia audition e bia wu e wa asankra ngwa tu bedi ko metua ba metua jire tamale paga tumu yendi omra basi ni si o keke
Repa memo bibia kwaba embra henkan 93.3 agudie mu nsɛmra so yɛde to adwumade ne so ama medin ɛde Joshua Kwabena ajanim Obrimpa Poku ware wanya tene Canada afe Yosef Ajui enso ebwa yemfa sida Emma Jubilee Hospital maso asem amede agudie mu nsɛm no eba dandan nyina me bodon me ka chew se ohododo oba papa agi ayaresa yi ma yade wanyina etu ayiradia enwa ene Jubilee Hospital oba 24/7 doctors na nurse obegina so ahwe ma yade wanyina etu ayira ebia oba lab na person obeya ye wala bauti kese won ma yebetimi ede aboa afe ya choro eduama sekona koto na fasa ho yare ye ofuma sikese a edura opa to bia no ubunya enso ato e Jubilee Hospital afe bia wono wafafuro maternity pese oye bia midwives begina so ama wadura komenta maboso no beso no onso bewo afa ho afa oba theater enso e general pese surgery Manase operation bia obanso yebeboa yare bi achi usuro feri so bedi nkomoda achire unua ade bi chire wadwen so opeso susu hu ede chire obi a be PM Jubilee Hospital na afi oni cancer unit no enso ebedi nkomo oni ebedi nkomo wasem no etina ye nchen ya entra nko ba bia afi behwe na afi asanso aso ano ede amount na bibia nso akoye ede ma postnatal care enso ehode ma ema na ma wo awie no akra na didiem se na sitie ninsu numu se na sitie na do numu kwampo no se na sitie afi ni nyimu no so no sene ne esi eko oba ncheche we nyina ne bema na bibia nso akoye ede continental care enso ewo ho ede ma emma mafo afro ebia afro na wafa no unya problems bi ewo ho ode bedan ya ebehwe na fe tu ase ntempa so ede amao wani ina ohwa dia unhu ade benwa unhu ekoba ne sa wanhwe ntu ase ntem ochina bi no ede ho kese pa na bebrel be pm na fe a clinica infidie ahyemuma no yemfa nsa woni yade nyina enso diabetes ene hypertension for no so no ifre no pa bia no nchekere enso ekoso edimamo kanti wo hot de upeduan papa atodia ubepi Jubilee Hospital kantina eduana opa atodi bia no ubunya ato se yeduane se drinks specials ne opa ato a ubepi Jubilee Hospital ne nyina ebi enso eho oba na kita insurance enso dia ye beje ne ahwe oye se national health insurance and say private health insurance no ye beje ne ahwe na asumdwe enso etimi abafi uhwe cha kwanya odan babo road Amantra bridge ne so honum enewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na oni Jubilee Hospital edi nkomo na afo nyade wanya no aba ama yetu ase edi ama ayadwuma ko so asema gude mu nsem no yede abesom ene anope afi ye hye sena se dia ye hye ase mfemfiri na ye se the local blasters aka the Black Galaxy ni ani nkomo unse na anowoka wono enene head coach edema the Black Galaxy eno amno ka se GFE na je se esco no kotrase eye meeting me no ka se local blasters no ya je ede free anowoka nsem se de papa e fa no masa didi dramani wono the blasters of Ghana assistant coaches ni bi wono ene mpedifa boni din so omrai no me head coach enfema na se the local blasters aka the Black Galaxy efo no yempiemu ewo U23 African Cup of Nations and also shall this month ya 24th of June ya ene no sa jumade no enso shall ewo Morocco we the 4th edition na se ebaso in terms of 23 African Cup of Nations no na group no two groups say na esi etie group A ye Morocco or a host nation Ghana yesu ye honum bi Congo and Guinea afa group B no Egypt epiemo Mali epiemo Gabon na afa Niger enso epiemo na Ghana yesu ye wo preparation de ye era kopino bibia so etimi akoye ede amaye na Ghana games bebo or AFCON national say na esi etie 25th of June Saturday no Sunday 3 p.m. Ghana and Congo ebo afa 27th of June Tuesday 8 p.m. Adia Ghana and Morocco host nation and ebo na afa Friday 30th of June 8 o'clock no so no Ghana ni Guinea enso ede aboni na Ghana nya vacancy ba ko na no da ye ni Egypt boy no ekoye draw reporter yensa akane se ene na se 2:30 GMT anafro ni chema 5:30 local time no Ghana etnase oni eye bobo kwanden na de Zamalek ebo e Zamalek Sports Complex Cairo ona sa big game ebaso Ibrahim Tanko ono head coach edma Ghana U23 no ochema ohwe ni squad e campa na se ni no jumade no ombeko akomanim o se target ni de so mtimi qualify kopiemu all the Olympics games no na bibia so etime qualify na enso cap da so intomo de no mpeso munya cap no yentie nsema papa ni de Ibrahim Tanko head coach edma Ghana U23 edi jaye
It's a very good experience, and we missed to go to Japan with 1 penalty. But I mean, when I look at this squad, I'm very, very hopeful that we are going to make it this time. And when I saw the game today and I saw those who will come and join us, I think this time we are going to make it. Even before the video analysts come, I am watching some of their matches, and I mean, you have all their clips. We are going to watch them and then map up a strategy that we think is going to help us to qualify. The target is to qualify to Olympic, but there's a cup also to win. So we are going to give our best, if possible, to win the cup. But by doing so, if we come second or third to qualify, I think it's all good. We only need their prayers. The rest we are going to do it here. The technical team and the players, we are committed to qualify the team to Olympics. So I think we just need prayers from Ghanaians, and everything will be fine. We head coach Adima Ghana U23 African Cup of Nations Baso Morocco 24th of June on Nkoma ono so odi ejaye and a meeting etimi koso His Royal Majesty Togba Fede any GF mpanifo ekuhia ni nia nyame adoma next year autonomous league epese ball Ghana e ma sese de bibia etimi aye confirm na no FFO ni kohia no o ma gya atom se ne na yese ne 20th June ene na Ghana na yese transfer no ye bia atom tie bia o ye club a onso obetimi register players enya na yese Ghana Premier League no ye bia atom afi division 1 no ye bia atom e ma no so Premier League no ye bia transfer ni nia atoma onso betimi statistics bia o sign place na His Royal Majesty Togba Fede edin sembia to just nyame adma 26 August wo ton sa de free 18 Premier Clubs ni nia so bia mra na fe omofa meeting kese enfe hyehyɛ so na fe omo data afi autonomous league no on betimi abo e na fe sika na so win league na onsa betimi aka e na fe appearance fee a one bema club bia no na je se eno so ometimi enso edimi aye hu meeting a enya asem ketwa na no na any former house of folk na is team manager papa fa ni sabankwe edin komo eni ebisa se ni sabankwe ensem ya betodwa e wa Ghana se uwura man se club owners for no ana se ebia club administrators for no ayom nso timi wurawura coaches na dwumam ebia selections no ebia na se club administrator bi no akwa first 11 e de amaya coach ni so onyemo no so sansem no no kre oni chese managers bebre ayadwuma e wa Ghana ha enti sansem ne nkofo Ghana ha no kre nemom ye coaches bi wo ha wo no untimi influence wo especially papa fa Jones atukwefiu de masa oboa se bia wo ye club na ebia ye club administrator bia untimi mfa ho fole na dwumanum e ba ne sa masa obeke kanadwen e de akyerew ye ntie se ma former house of folk team manager ni sabankwe e de tudwa Ghana, me blame coaches no, let blame administrators no, because coaches will be moving with my administrators na influence them. But I'm no influence on selection. And I make us Ghana coaches have no age mapa. Let me imagine how I can see. It may imitate you, ama. Those are two ways you put me influence me. As if you are the best dream pass me could be Jones. I mean, age ma. I was Ghana. To send a Ghana football. I say businessmen your mother shame. Come on, bring your get carrying the mobile. And yet man no mother says I need you. I'm the one to start. But yes, the kids coaching more than one agent. I'm just a people more than 4 agents. Now I'm going to players to my coaches. Eti former house of folk team manager ni sabankwe and this answer no atujano yemfree out of folk former team manager na fe MPM former coach Adema Accra out of folk player ni din Ede Mohammed Amin Polo no so akasa Ede Afa Ghana Black South head coach and din Ede Christopher Hilton ehom obeka nanu adakwasi ada Ghana yakopiem Madagascar Antananarivo Mahama Sima Municipal Sports Stadium on Ghana ni Madagascar Ede Ebona weno na African Cup of Nations qualifier match day 5 Ghana ni Madagascar ene di boni obia entimi amfa goal Anthony Nyankwa Chiremo oye super no so Ghana ye 9 points Angola eta echi dindia onso omo 8 points Mohamed Polo Echema osi Christopher Hilton o hwe papa no ne baller obo games so abodama Ghana or lactic tactical ability osi papa no the ultimate say on sheda anye coach Kedua Biasa na o hwe local coaches omo kromadom na omo hwe ball omo eba tactically omo ye good than papa ne din Eric Christopher Hilton osi adwan de on de nkobenya ye former Kasim Mengolo Kansi oye adwuma de ma bechem United na fe Michael Osei oso hwe sa two coaches si adwuma mo ball Ghana haro na fe nyomo Ghana Premier League ni ma na se adwuma ne mo metimi aye na bibia so etimi akoye enso ede ama Ghana Black Stars afe yenko Kumasi Asante Kotoko na fe Kotoko fans no anopa mu ntie mu sema airby onu se Kumasi Asante Kotoko league no eba na wiye no omuni coach na papa fan Abdul Ghazali ene e ka se onhwe akiri na me no ka se league ni ba na wiye no Kumasi Asante Kotoko ne Aduana Stars coach papa fan coach Pakwesi Fabian
Fabian di nkomo emen nkomo didie no enso atimi adu akire yire pa se wote se coach pa kwasi Fabian abe coach Kumasi Asante Kotoko emane nyonwanwa na Kumasi Asante Kotoko nyame adoma on the 4th July and the team no ebe start pre-season Ghana etunu ka se wan hwa coach Abdul Ghazali and ebe start pre-season no na fe Kotoko nya coach a wono so atimi aba beto aso na his Royal Majesty na so 24 osetutu nyame adoma next week and obeton side for Kumasi Asante Kotoko board papa friend Dr. Kwame Chen edano no na fe omatimi awurem menhia na otumfo osetutu ni omakodi nkomo latest free Kumasi eba ne se dachi bia no Dr. Kwame Chen ni board no ye beji adwuma no edi free omsem ye ji adwuma no edi free Dr. Kwame Chen sema afi papa friend Dr. Kwaku Oten wono na me no kase otumfo osetutu edi team ni bema no na afi wa fen krofo edi akom ho na Kumasi Asante Kotoko players ambobom din nyame adoma next year ye huom so musia kan ya Kumasi Asante Kotoko Joseph Amuakon ye hu no afi Dixon Afoakwa ye hu no Samuel Apia ye hu na Brazil ni striker Kotoko fa ne bae no D'Souza wono so ye hu no na Kotoko na ebuso unse Kotoko player bi fa George Mfegi me no kase de uramo Ahila e wo Sudana e ho na branch fa ni Ibrahim Moro esia kan ama show interest e wa branch ya ye fa George Mfegi mu enyo no nko a me no kase Steven Mukwala Orlando Paris uramo South Africa wom so show interest e wa branch fa Steven Mukwala mu a eno so yankoma ifri Kumasi Asante Kotoko ba anopedi musem no ye de ejawo Eastern Regional Football Association Soccer Local Middle Lake Fixtures no match day 4 ochina games no etwaso na ayade ado ni chioma no nkron ochina no Live Now Academy and Live Now Academy and Victory Air Soccer Club omo etna fe na omne Right to Dream Academy ere aboni Okwa United obobo Okwa United omo tena fe e Kibi Astrotef no so omne Blue Pelicans na de every time so afa kwa Bibrem United enso ebetena fe enso e Kibi Astrotef no so no miensa no omne e Super FC enso ede aboni 3 games e baso no Live Now Academy ene oboni game 9 o'clock Samson ni chairman Okwa United enso eboni game no na same time na ni chairman so kwa Bibrem United enso ene Super FC enso ede aboni no miensa ede munkra na ede eja table no de after match day train on say na esi etie Okwa United ready kan over 9 points plus of 9 goals afa Victory Soccer Academy and as a Live Now FA omo etosu mienu a omo 7 points afa do ni chema Blue Skip Pelicans omo etosu miensa omo 6 points kwa Bibremo etosu 9 or 1 Super FC etosu enum ono so 1 na afa Right to Dream Academy ensu twatoa over 1 point yenwura mu Dreams FC coach papa fano I say Abdul Karim Zito ni ani komo unu say enche MTN FA Cup omo je edifi Kumasi Base Club King Fights name into omo jira Ghana name El CAF Confederations Cup na me no ka say the papa fano Karim Zito say care to kreko aka chere say afi Africa no on betimi akonti enche meeting kese pa eba bekoso no say emno omo kwakobo Sky FC our semi finals no na ket FA phone friends masa game na akwabo ne gire ho esa dachi bia no utimi the Dreams FC egi MTN FA Cup na CAF Confederations Cup no ya ready say support Dreams FC emoma kosia kan e Africa yentie sema Abdul Karim Zito Dreams FC coach edi tuja your vision president ana ye hodie ye kase visionary director any cat nientia me hu say ye be kon say before our match against Sky of frame is to one from match in the agro don't joke with it so it tells me a lot of some on don't joke with it so now and then ochina Wednesday we are going to meet the players, the technical team, the management, the directors, the patrons are going to meet and we see the way forward. Matiti Bibi say he's ready to play. Enti Urama Dreams FC papa efano Abdul Karim Zito head coach and this answer no etuja yawo Power Express Ventures ene yaba ede ama drivers ene car for battery na part of spring alternator radiator front bumper bonnet na all part to anase ni ties shock absorbers azo say front azo anase back azo no remu yawo Power Express Ventures na fe yamboa afe wiper blade na all part to dashboard door handles anase car headlights anase tail light no nyina no do nchiemu Upon Express Ventures and bo form bunebi no ato na bibia so akoye de madanda nya me ka kire semenfo ni enchemu ewa bosoka na se dakoma ana se kumase na menkosela lo fe kwa ne opa to bia no mepiemu ewa chim dan haya ya Upon Express Ventures edi biaba EPL honoma na se odan baburu di aso honom ne ewo ye ne onokwafo block factory no na ebo nhwanim achim so do kwan ne sonso no ye coupon ona ahwenya obehu yen 024
376 2324 024 376 2324 and 024 615 7706 na one ya upon Estes Ventures enso edin komo na bibia nso akoye de ma my fancy mre ko 45 day na be captain in the morning na foreign stories I ban na no so ebeba me din de Joshua Kwabena Jenim Joseph Aji Boye obrempo pokuare otininka afei Raymond Ashetewuru atene Benito Mauli yina na kan tigbo ma agude musem ye de besom we na no pay ye de si ha na captain in the morning wo boba ofori amanfo atoaso Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Menenamo obrade mi edronjiro menenamo obrade mi edronjiro Obrade mi edroji, menenamo, obrade mi edroji. Akwanti omunsam, yakani nyonimo, wakobi awusi yanko. Papa koda baby ayana, papa kotia semwa yentie, papa komuna dia yemuno. Nansima yedideni yo, menenamo. Obrade mi edroji, menenamo, obrade mi edroji. Wajadi efe, yedi sikaneto, meko binsusu yankaniko, nasi ebeni denio. Menenamo, obrade mi edroji, menenamo, obrade mi edroji. When you been up to a green, and until your brain,
besie nipa menenemu obrade me drochi menenemu obrade me drochi akonto monsam ya kanini onimo wango bia wosi yanko papa konda baby ayana papa koti asuma yantie papa kodi adi ayenio na suma yendenio menenemu obrade me drochi menenemu obrade me drochi yes ya fefedi inani sigaya etima bombe modern na mapa media me babo meni obrade besie me ba Promotional Purposes. obrade me drochi menenemu Young Fast and call Mother Sports Team. Joshua Kwabene Janim on your brain Puku Aria Domasi. The young echo into the world of sports. Abdi Tewoho, locally Omdi Amayan yet Twaso. Some 51 minutes down 7 a.m. Marching your most authoritative social, political, and current affairs talk show. They say, born. Friend on Samambo, talk your home as soon as a ma. I am a BB Cremo, Menenemu, obrade me a Menenemu. If I told you I just saw a boba or 40 amanfo. Yeah, my papa, baby, Ayana, Papa, your Samuel, Papa, Ayamuno, that's media men, Pabo, Menenemu. Yeah, but was so Eddie Amao, yeah, they were that chinty. But in the meantime, a glorious happy birthday going out to you, of Krobia Asante. Oko School, Ewo, Koforidia Technical University. It's your birthday today. Krobia Asante. Live long and prosper. Henry or say SCB. I don't pay me my good morning. Me just say we be aboko there na wedding no makwaba. Moko ba ya yenya ye hwe chiri there na mo de bre yen. Henry or say SCB communication team member. Asani man so across so. NPP. Now exactly a week today, pepe. Oko Asin North about to work a see a Kosovo and Pepe and they say LPG and an independent candidate back up. Any part 9 and I give you myself up for the position of the member of parliament Asin North constituency. Yeah, the anybody actually the better femo who be any the bebrel. Repacho yan konyen kofa wo dachi enti. Obra kwentu efutuo ni adesun ewom. Bosumi we mu de amu amunim ne yesu adada. De ba de. Ye apomoten. Wo dachi enti. Thank you. Anope ye hwe kokram yade. Enra ene ye hya ase enti. Afei ena wodi ufidi na to hanu ma we de kafra. Kokram yade no a ene yeguso a ye di ho enkomo. Kokram yade no eno a ene yeguso a ye di ho enkomo. Na anopai ye hwe kokram yade no ewo ekuekuo bebre na enie types of cancer in human beings ena eno ye hwe nti ye wo cancer
ɛwɔ nipa mu ɛne ɛwɔ deɛ ɛwɔ sɛbi ɛmmoa ɛnso so emu ɛnɛ deɛ no yɛhwɛ cancer ɛwɔ nipa emu. Wobɛtumi afrɛ no types of cancer anaasɛ kinds of cancer ɛno na yɛhwɛ na ɛne no yɛhwɛ akuakuo no bɛyɛ sɛ 1 2 3 4 5 6 nsia. Yɛwɔ cancer ɛwɔ yɛn bladder nti yɛfrɛ no bladder cancer. Nti bladder cancer no ɛno no yɛde adeɛ ɛnɛ me ma types ne kɛkɛ me ka kyerɛ sɛ ne yɛbɛhwɛ types no na ɔkyena yɛabɛfa no one after the other na yɛakyerɛ mu kakra. Nti yɛwɔ bladder cancer. Bladder cancer ɛno no ɛhefoɔ na ɛkye wɔn ɛdeɛn na woyɛ a ɛkyew. Producer sɛ memfa ɛno nkyerɛ mu no nka ho na afei yɛmfa deɛ aka no ntoa so mfa ma wo. Nti bladder cancer no ɛyɛ wɔn a wɔtae ɛnom cigarette ɔmo a ɔmo ɛhye. Yɛka sɛ obi hye anyɛ wi nko a cigarette kura wɔn mu a wɔn nso hye. Nti ɔmo a ɔmo smoky no motae enya bladder cancer. Bladder cancer ɔmo a ɔmo ɛnom jot sɛ bi a yɛ jot sɛ yɛ wi wɔn mboro so afei yɛwɔ genetic mutations I beg your pardon. Yɛwɔ genetic mutations and yɛwɔ exposure to certain chemicals nti ɔmo ayɛ no motae yɛ adwuma wɔ factories akɛseɛ no chemicals na ɔmo de yɛ adwuma no sɛ wotae ɛnheli bebree wotae twe bebree na akɔ mu a momo no motae nya bladder cancer yɛka ho asɛm. Nso so wotae atwe wisie bebree kɔ mu a nso tumi enya bladder cancer yɛka ho asɛm. Ɛne yɛwɔ genetic mutations ne yɛ ebi wɔ hɔ no mu a na me wɔ cancer ne bi me wo a me ba the possibility sɛ me ba betumi anya bi no ɛyɛ ana ɛno nso so ɛwɔ soro. Nti ɛno ne yɛfrɛ no bladder cancer ɛyɛ ana wahwɛ ne yie ɛde ama me. Afei yɛwɔ kidney cancer ɛnso so ɛwɔ hɔ. Kidney cancer deɛ sɛ wo a wonim kidney no sɛ cells na ɛyɛ adwuma no baako breki a ɛtumi kɔkɔfa ɛde ɛba. Ɛna afei yɛsan ɛwɔ ovarian cancer no nso so ɛtae ɛsi ɛmaa emu wɔn mu ovary no wɔn de produce wɔn kosua no a wɔn de ɛto na ɛba bɛhyia sperm no a na a develop wei no mutae develop yareɛ wɔ hɔ no mu a ɛno nso so wɔfrɛ no ovarian cancer. Ɛna me de last one na ɛka ho de ama wo ɛno ne yɛ ɛwɔ hefa ɔfrɛ no colorectal cancer na ɛno no tae ɛkye ɔmo anya mfinhyia aduanan enum ɛkɔ no a sɛ yɛn screen yie na wanhwɛ wadidie mu yie sɛdeɛ woyɛ wo nneɛma wanhwɛ ne yie a utumi enya colorectal cancer ɛno ɛne types no ebi nti ɛna yɛde 4 types ɛna de ama bladder no ɛne ɛka ho asɛm. Nti bladder cancer ne aka kyerɛ so yɛ genetic mutations anaasɛ ɔmo ɛma ewusie kɔ mu bebree ana wo expose ho de ma certain chemicals bi a etimi ɛba. Ɛna yɛwɔ colorectal cancer ɛno nso so ɔmo manya mfinhyia aduanan enum ɛkɔ no medidie no ɔmo ɛnneɛma ɔmo ahwɛ ne yɛ a ɔmo timi enya. Ɛna yɛwɔ kidney cancer ɛno nso so wɔ hɔ. Ovarian cancer ɛno nso so ɛwɔ hɔ no mu a wa mo ani anko ho a etumi ɛha adwen na wɔtwi yɛbɛsua akɔ akyiri ne ntia na wate aseɛ de ama me ɛnɛ no yɛgusu a yɛhwɛ kokram ɛnra yɛhwɛ kokram no wankasa nneɛma ahodoɔ bi ɛde ba ɛna ɛnɛ yɛhwɛ types of it anaasɛ kinds of cancer. Awurade nke yɛn ho na yɛnna yɛn ho so ɛ Meko bin susu yankaniko na siye beni denio menenamo
Obrade me drochi in the mo. Obrade me drochi. Many of Brad the best any pa, many more. Brad the made Roger, Ghana and this year of Promotional Purposes at the Maakye 93.3 FM. Into your brand no in a move. We came no afa no awura no asen ha ni nyina wo twist na buasim na say wona wo kro no eden be ye. We say special greetings gone out to my wife Joyce Boache and a lovely boy Archie and Ureku. Hey, our lovely boys Archie and Ureku. Ura, Enti wifey Henry or say SCB or say SCB as watch your Joyce Boache. It says Joyce Boache and the boys no omu Archie and Ureku. I no pay mo papa SCB or say SCB or say Omamo a very good morning. Na PM you ho PM you ho make a you Bremu Central PM ho Castro hey there be hey manu afun basa hey Castro say wonya amamre ye rate ye betra radio si na ye rate fifi din rough sa no na say wonya amamre no Obisa say Castro na boni din no ya mamre Castro Castro mi hu na afia o na me penasem keke won so nipa bu ho no ma uhia no a onye wo hwe but wo penasem keke obu on so uhia onye ne hwe no tan keke no wo ho ba Castro onye me hwe ba me penasem keke penasem keke onye me hwe ne kapre kura mi nida penasem keke enti afei na me ba honorable Clement Atefa Honorable Clement Atefa. Anope mama good morning. Me jiri se bibia boko de. Yo yate. Anope machi ya mompedifo mompu boko de. Nyame adom. Oba me kasa hu. Apum boko de. Nyame adom. Ya de radiase. Me so me ho ye pa. Enti maka oba de abema. Nyame anda roma so ho ye ho den pa na so nyame adome so me ho ye pa ye de jana se sure ye kodae wa hwe so wa boye ho ban sure wasan de ye nkwa ache amen nti ye ba beto a osom ne so say ye osom adwuma sure ye osom adwuma kasabri madan ka mepepa twetwe mu ati ase ko change GS no agrade ese de bi ye be ma Ghana fu ehunu ne ye koso ani asori aba betena ha hia nti ebe ne den na nyankopon ya adom a ene na awotwe pepepe okwa asen no ta abato ne koso ho ya ba yewura mahama adan ad said you odi abufuo na ye campaign no sa na ne nsemi okeka wonte e o se sebio court no ruling no de ba ye no sebe ye nkwasi asem baseless wan ka brofu baseless bra o kan twi e me ka brofu man nye de ye brand ne kakra o brand de yen wasoma ho o se o tinasi ana hwe ade ne na hyasia de ba besi bebi adwi o se tumi ye nkwasi asem o se ye nkwasi asem ha me sa voice na say peace ya e be peace hey kwasi asem dia no odi kwasi asem sisen
na e court the ruling about bonten na woni ne nya adwen a wo say kwasasem da no hye ano hye amampani mahama pa ano hye tu eya na ne refi ne ho enti mi wanga kwese da bi wanka kwese we dey no we meaning to kan pa ba we campaign bi mu amma so asen not na enye o enye easy o ababa ba ko bi a me hu so no so ye campaign o say omo to aba ne de my MPP candidate no a omo beji LGBTQ. I mean, this is so enyina di piaka we di piaka is that air politics na asen not about one so for LGBTQI+ e dey ho ben no ma bi won ma adwene ho a wonte ase we yen sem a wasa na ma oka na sa a cake style of politicking no munyaye say ne campaign so am dwen say Ghana for ne sebi ka frachi o ye ni nyam bie ye sa no mu yen ye nya campaign sa na e wose ye ne e kire won mo say ye nya campaign sa ne sa ne gusu ye kire wo mun ye de ya no ne beka but edanu duru a edana tumi ni ba be kura ye no eduru ho no ma ne ye de a kire wo mo say ye nya campaign sa nti ase not for no yakopon ya aduma ne na wotwe e wose wo mo kire sa for no mo ye campaign ni nyina say no ba bia Ghana ye duru no ye nya campaign sa but enye fine kra me tie ye na mani ewu no say na madam pa ensem bibribe wa asen no fi we nya bia nka say mokoto aba ne de ma ayi a LGBTQI de be dia to we yes ye komani tumi a na yewura mahama nso to ayampia na mu a judge fo a 2012 wo mu di case ma wo e ma wo bo nsem be da wo mu ase judge fo e dodo no akra wo ho a wo nsesan ye the same people the ruling about wo say enkwasi asem how asebo na former president wo kasa sei na obo ba nso kasa sei ameka say na adwene nye enye fine but we ye betimi atu yansa afre no ana meboa Dabi contempt ntimi mo dabi say ye di asem na wie senka da so wo ho de a senka case ni da so wo ho de a na nka ebeti pe wo mo nhihye no say judge ema ruling wie a then civilian obi abetimi a kire na adwen but say woni wo mo nya adwen na pese wo push ni mo a eno na appeal ni wo ho no enti say ye nhihye ye ne tie no na no kra mete say wo masan set another panel a say Supreme Court no edi asem ni wie na wonte wo ho ase a obetimi asan aba biem for review. Okay. Etinka yewura mahama wonte ne ho ase a say wo senka wokọ na mototo ayampia na o ka say a whole Supreme Court mua the apex court of the land edi ruling about former president say wo mu ruling ni yankwasi asem how and I know how man penny kufu ade 2012 madam ja cha tene ne nkomo wa ha and I know 2012 so I man ruling by person intimi and who delete bi unya hu no hwe 2012 na the ruling by also me no mo nya adwen but I accept it and I accept it na wo de ono mo nya adwen a wo say enkwasi asem how could na you kura 2020 dey kura make say 2020 dey no no kura so ka so ono mo nya adwen sa ba se wono wankase to say ne ye ti say we are okay onya ya ne ko kan ye sa abre no nti o de obo ni nyina go o de asem no o de hu amu radi ya go bo wa pale egu o de hu abufu otu abo ya asemu ai ha dwen David na era jechi kwesi o se jechi kwesi ondu oni abusuafo o metu ne fo say ele nkofo di sunsum na kwato ha mu na wo ye de criminal case ejina court court no class obey sitting day by day nti free yankopon ya I don't know when no ene no mo sia se ene 20th yi nti free ni ya akokosi na otwe ni nyina de bia wugina court perjury o say basa osira ni a wogina ko ano onsura tububa and as onsura tububa omo ye ni duodum ni nyina de ni beja ho Adamu Sakande enye sa na omo ye ni duodum a ono nko ane koye Adamu Sakande and before ye ni duodum za kwa me kroma su dem se to aba ma no tena hoy o se tena hoy
On ebe repeat kwa me Nkrumah. But honestly, nwo se. Say because we mo no omo we adwan anum nso agusu o. Me say asem adam be kai. Se me de sa de ya wo ye. Wo be ye no obenya amane. We no na kan soro aka fom. Say se ko ma fa de omuni hwe ka. 2 million ja we mo ho na wo. Ejai 2 million. Enye we mo ho na wo. We mo ho na wo. Na ma ba se akoa yi wo nya de wo ye no ne de ne be kɔ a. Oti wona wo di ati ne. Se yamba ne nko. Oti wona di ati ne. Oti wona uji charge ne se yamba ne nko. Aya. So no ama yewura ma hama ne kan aya. Die be sie no. Yo. Yamba ne nko atena ho. Yate enti me de omo ebe ni ntunifo. Ntunifo na emwa. Enye me baby adu so de se wanya simwa wi. We mu na hunu se obewini. Omo hu. Nti no mo so intensify court de no. So that say it will we ni kwa no still ya besa ko by election. Say no say no e campaign nu. E campaign nu. E campaign. Enti mo mani mo de mo mfa ni nsin CCC ai. Na ka mo fa from mra. Mo fa wa nsin chen offer. Criminal cases ya wo Ghana ha. Ebi ni jechi question de yi. Waku nipa. But obo say no say the issue is sometimes no eya wo se ye nya atwom no jechi kwesi wakum nipa obo me nka say JB dankwa adu omo me kire ni oku no case di ba bi aduro I mean sometimes no won say ye nya atwom chairman dia make I so glaring ama obi ehun say agenda unzanye I so open am obi ehun say wa bro ni anope me chia we bia ama feel papa agenda na wo kan de obo ya agenda wo ana nkrofo se de wo kase tumi wo mo ho nti omo so mbe fo ye be twa so nti wo ye sei na ochena tumi ni dane na ebedi we ho no so be ye wo saa ye benya sumbi atena o man yi ni se no mo ye ko mamonye saa yes I know say ye mra but niam e wo wiase nyina ne de kokko a enke ni oh JB dankwa adu sitting MP watena konwa so awu bepem saa brei how many years ni Adams Mahama yankuku no bepem ne ho asem te sen omo ankasa MPP fuyi wo regional chairman na no so tia konwa so no de ni no ono so de BBB Adams ono so yankohwe accident ngune so eno so wan something saying and now no yet see a boo bi kum for no no so asan ye ne yemfa nko yemfa mre no so beti na te say I mean we shouldn't do this eba sa no a eye so open em obi ehunu say political witch hunt and so na bi anka eye mra o but Bible say wade nyina ho kwan nye nyina se nka wo de mfa se ma wini one case so I say ma wini ma ya ma se say ya see expanding the dim from free parliament enti ka won wini one case say na na wo hwehwe no e na abam e de bebiem akase ye betwe na so e de ben ye de ne betum ye de ntum dia na ye wie adwuma na ye den yes because momo time ye chi mo MP2 mu enti won so be chi ono so MP atum ateka ne de ateka e chechire o man ye oh momo ye nyesa hajene but mo ye nyesa de omo ye no eye mra obi bebi so say nyemra na eye mra but na make say ye wo cases bebre nso o Ghana ha o anke betimi adi day by day o daily basis said ye we ye pese ye no aden yasem empanimfo ebe ne muntinefo oraje chikwesen me ba me die anyeme a enye ko na akọ back we nyetiawa ba si aso e yan so na parliament ho a enye parliament wo no mo say obre djuma no fini we wanya she someone on meka yin obre djuma mo so maka sura kan form edisika bebere ba wono so wo say no ko fafiri he o de okofa no wo yi na Canada no eno abe say no wo say no
Sisi aso do mo ya mo mu. Omo citizen na ama omo. Ndi so ye Ghana ni. Sisi wa menani anya den a. Abokagu. Abokagu. Debi se udi aso he ye den ya senka NDC fu ekura bi didi ntobo ama wo kakra. Ana wo se dia kosuwe ne kapre ni. Odi atra ho. Oi, wa ba je ntobo ama wo. We bla ni ye wie abato ni se kuro eno anu no. Eno anu no akwese ayi uni ewu ye sie fun no a. Eno anu no asa. Me da kwasi da dwo da obi a sha ase so man bag. Yo, woni nya me ndire. Nti ya no abesra me. Ye de do sa we de ba so na ka onko ansi fie ho. Oh, nti man no so me ma onye power drunk. Chinchina me ko sa no. Se wo mu na enkrofo we no mu ya de na wanhwe hu ya asemeto wo. Enkrofo we mu no so hu. Ma hu. Ono mo ya de na wanhwe ni yi a, omo abin seja. Mo de se ngoma na ntino. Enya ngoma bra, e de ngoma. E de ngoma. Obo ngoma. Agenda fo. Agenda nyame kese ni nyina nyom ho ne wo. Omo nya agenda nyame kese nyom ho ne wo. Omo ho ne wo. Aha. No, me said that tna eye me enka nsem. No my o ma draw chart no. Mo fa da bo chart mra. Ya semu. Me enka nsem. Omo timi ya na asum watum ni watom pepepe. Na ho hyehyew. Uyenyi. Ya semu. Na mayi o boss Ken Crunchy. Ai. Udim time wa metis akesi we. Metis o mo de mahama beko. Na o munya kra me to aba o. Mo de mo te Ghana aso woni Ghana o. Shia. Mo pana na to ho. Sa asem no a mahama ye de na kokko to no a ase abatuo ni nti no aye no phone. Ba be ye gidigidi wo Ghana ha. O yem be hyew. Ya semu. Mahama ye de na kokko to ese ye kohwe se obetimi agina bi ma na ontimi nyina bi mu no. Mo de ensem wo ho. Aya asa agro. Hwe. Enya agro. Odi ye to ba ni wi a ye wa ha sankrofo bi afachire o NDC fo no mo nso aben no omba hu nti o ma fachire ene owura Ken kasa Ken Crunchy kasa so mo sre no on withdraw case no no so se ono nso so no nkrofo bi nso hye ono nso ahoroba ese odi case no hwinim we hu sa afo no hwinim but impenimfu bi pa omo so abin omo hunu se nkofo no agenda de ompeso omo ye nie no wo nkofo mo sha de na se a hwe jaji kwese de nyese ya me say me ti say ye de mahama be court after my batfo no enye ne me ti no 2 years ago me ti no 2 years ago se omo to ma ba ni wie pe ya de mahama be ko 2 years ago openi o ka che man opey man good morning information we ase o information we ase information we ase politics information we ase nti yewura mahama so ono so obedi court atrenjwe za o de ye wo Ghana ha be ka so obo kan asemu share to be nya ye ho lewo omo na ho na yesi ya ne ya de be ya de ya pa ya di to me be ya de pa mo se wa bro ni anu pe ma anya Ghana ha na tukwan na tukwan okwa he o so be call Spain no akwa wie wan no akwa wie wo United Kingdom se wa bro ni anu pe ma chia obefa France so I am not Sewa Bruni. Oh okay na ya wan na wan you are not right na be ko wie ne ton no wo UK yes na fi wa ba Ghana ai anti UK obe ko ni fikasie ni mu so be ko fi wa ba de obe ko fi oh okay mate ja obe ko ni ama na kwa aba mate Oko isi de na ye nche yi okujeto ablakwa oh ase me wo information ni fila bebre ama madwini ma ye mi he Ose na kona won kono die ne wom oh na se wa na meti se wo ka se ba se am se fila wom fila ni fila ndi bebre
Ni mo ye mi he. Don't see ane doso. Oh, okay. Enti mi hu ba bia me hia se free. Oh, okay. Jama ma bi mo ye mi he. But so also ba be wie o UK. Oba be wie o UK. Nana kwantuo no. Aye. Oba wura mu akọ Spain. Aye. O free Spain na no wura mu France. Aye. No oba wie UK. Aye. Oh, okay. Enyo. Sanity. Na fi wa bagana. Wa bagana. Nanado. Aye. Oh, okay. Is your dia to ama a dog? Say 6 days. 6. Any ato. Single 6-3. Aye, single. Oh, okay. Yes. About single 6-3. Feel our chromo. Hey. 3. Oh, okay. Me ya mechi dia make us. Wa wo so nim form no make what ya. What else? I say we ti am come now. Mon come ra. Ya ti. Ya be chi mo wi ase. Ya ba no boy bi. O say ya ba no boy bi. Information. Ana ya ba dwe ho ahwe. Bigusu dem pedifo kasa so ma me kwan dia. Konkunya dem bra ne yesu yon komra. Mate. Ghana de semama ya mamu nyina mo ache ebiem sa mama kwaba. E de ba kasavide tetreta amansaji atumo. Ahenkan 93.3 FM ebutu amai konko Ghana mu a eyapoya mantamu. Achem abuabo mame akua afrakoma Batampa Studios ana no pay yesi enkonya ensama wodo a edi ahim ewo mai konko Ghana mu ya. Ana yede esum wo dwumadi osugusu awutie no eye maache ni mu ene yesi nkonya ne adede obonka atamboso e de ababe dan wo na achebe no so no ye ne afiduam ya no no anopai abono nwotwe apahun sima no aduonu baako 8:21 AM DH wo Facebook live Ahenkan 93.3 FM YouTube Ahenkan 93.3 FM afi ahenkanfmonline.com wonya obetimi atie yene na wahwe yen so e de afa honum anuanu mienu asinkonya ye me adwempa hene Kofi mensa adwene papa na papa ende wanim kan mene ahofe achim police Mame Equia Janewa afi Shmama the Bokata no ye fiase na the Daily Dispatch the Bokata no ana ekura me ensam de odibia bapa na no pe a enya asem ketwa na wo kire mu se local government director and worker say odi atudwe say mudu baumia eye obi a 77 pedua se bana manwesem mu a wo gina ho ma no kwaredie wo ye pepe yo na de bi obeye bia no emu da ofenchim na wo ahofama abuatu ho ache so obesoma mo man no akonanim Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Samra ne nko a na no pay eno no enti wo de doctor mfonye dia ba wono so de nsa to na kuma so se waka sam akuma to me yem wa ya de me ba me mo appointment wate Edgada fato so eye dumienu na local government director kura woka zazebi wode eye ne ho asem ne ensem a woka no so ede aguo na enu echi no kire mu se Ghana ya brand e ba ko no esi akan wo ball bomo Arsenal no odi nkui eno eye Thomas Tepate seme no ekasai yesu wo pese oji boom free Arsenal no ko Saudi Arabia sisi e won ma ye de isi am no kase Cristiano Ronaldo e won odi nkui to oji de se wo ko no ma Allah enya sekito ochi omko nti Thomas Tepate e won na isi on so won hwe obekọ akosi akan ti en wansem de obokatai e dia ba krata fe to so dumienu na asem people wodi aguo na wose anrada eye MPP amanyokuo no won mo mugidie se omososo omugina na mutu franka de amanyokuo na ebeboa ama afimpino ne aduonu enan nkudumdie akode ama wonum no emu akoma yensa omkofo omkrata no omde akọ omakotinto nsem de agusu awie de akọ enti owura aboache de akọ enra akora ede ne de koye kuna enra wode koye odi ka de ko na msikate o document na so yu ka ho kofa bra osemate no demrika no kofa de akaka ho eno de baaye ti eno nso de ne de koye ena eye oswafo ankane no hwe enuane ne kwa adwumade ntoto yeso Dr. Free Yakoto atopa
enti o chere said owura Dr. Kunedu Apreku wako file etua 3 billion watua sa for the call na ade obi antuni fo ni fie ya sem na papa ikan na ma dem pe man pani wo ni fie obi ape se ne baye man panyini hey I'm going to for say say we nyan say sorry 3 billion watua we the council kwa 50,000 Dr. Kunedu Apreku na one kro obenya ono aka so delegate ono delegate won dabi from menya sure omo aka sa menhye dan nwura mu giba menya sure so delegate you see omo mo delegate ni ye appoint I think say appointees ne eno akotua 3 billion na de na Kunedu nko ade na hawi ensafo de ne de ebekọ o se say me de bekọ de se me mfa nkoye me de bekọ anadwe timi sesa ekwan mu kura anadwe timi sesa ko bia o se hwan so no so saa 3 billion Dr. Kofi Kunedu Apreku ka akoma dan tomero wakwa kotua se ndra se wo kasa no slange gari where we say Ghana ha ba ku bi ba be re ni ene ta di bie mu ba Ghana ha ala yo se se ni pedi o katitim ti se senior presidential advisor kabro funi bom president wa kabro funi bom ni e be hwe wani mu din ye pedi o kabro funi otitim senior presidential advisor say yero asafo mafo o kan o tichem nyato boasie tutu bia te de o kan se okay adu bi ni e pe na sa ayi fo boy empo ala ja mo pui ya bi o yamba boy wa musu na mwani nyina metimi abrof na kasa empe bi emo sa empe da bi ei Ghana mwampa yamba ujidi Messi empe udi eya mo nsi fom nko bisa nko obi o ka abrof se eka ni sisi so Messi eya mo nko bisa Ghana for say next time we'll be bad ya pa baby dey chamo o ya dia gwa piri ba ke ka tin sisu bia ba ya yi ya bisa wo mo ya mo de mo fa ye news kura intelligence asem ni ayi be ka o man ti wo empani se ayi nia ayi aboa we ahunu bi pen se bi ahunu bi penti na aboa serewa sa jene ba agura no yine ni atonche so atiase ya de yampa bi emu ania boa cheja akon so de koye hwan ya boa cheja akon oro so de ko oro brofo ne de ye okay na afiri to no de no so ye kakra sa but oro ya o chim dodo Temo Dabi ti se obi yambo odi tie tabesa bi yankura asesa mo bi kambrofo akwadi wo ya die o akufu ade ba afofra no who see na president ba kambrofo ane ene so di ave no ono wase ono ma mi die no tabesa bi yankura asesa mo bi kambrofo akwadi wo ya die o akufu ade ba afofra no who see na president ba kambrofo ane ene adi samo ka ya ni anti wo sa ro pa chire ya min ka sa o opedi na eka annam bisa sa no opa che sa sam ni anti na se brofo na no ka ni anti kura asesa mo bi kambrofo akwadi wo ya die o akufu ade ba afofra no who see na president ba kambrofo ane ene cross system ni Abio say wo ba wo say utimi ka form 4 brofo ni bi Kofi is going Kofi is coming you a chance o ekiadonko nia onyere no homra o sisa ni miema yie na sisi ade dey ga go dey o mo brofo ka fo ni ku ye Abio yampo so oyi brofo ba akoto ho a mo ba din ho o say opani no ba afoforo no oba afoforo de enye o sisi ade say ya na eja abotire wo mu oba afoforo no okokova ne story a madam
Ubetie recording no tie ubetie be 3-4 times answer na word to word what you say and what translate yam pe obi oba me adwuma saa bebre saa sa na dog no so e dog ne hwan Baumia doctor Baumia oh Dr. Baumia ne bro for see ayeti ana oh okay no dey ayeti ayeti but watch him on said and chim sir there be come nsem ye ochim on said and chim that's oh yes so said I need to onion piece oh maybe a simple question sir ochim yes or no yes no na boom to me it's not really not really is there which any akukudu dog o dia mami ntie we say ochim dia ntie dog so dia mami ntie say we no ochim dia ne na za yeka ye be konkonwa dem akudi sampanyefo se be hia se ye be fi na ntie e form for Akimodan constituency eba wonti o Akwesi Aqua member there be answer for bi mo say den our hard working and dynamic member of parliament for parliament there be we also home so to beti not really it's we am fan share not really not really oh no home so to beti oh okay but mo ya mo dey ka bom hard working and dynamic and then I said we yin one wine no auntie yet okay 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 Onka ya ka papa no so serem ya hweye papa be ya ba ku ayi papa de da o so sere ye no all de ya bote all de ya boko all de ya oh okay yes yeah oh okay de ubon krata ni egusi ade mo mo no ni nyina ka ho ni nyina ka ho that dispatch when you wa de nsam ne nam no na was so dia tojo akira bi se was so for you na mo de dwuma de ntoto yaso sweet na po Dr. Matthew Popu Prempe na yesu ko Prempe college so na one was akọ ye o na yesu o masi dormitory ba akọ nom de ni dia to say bam yesu papa oba ye emwa wo se enwumasu aso no school dwuma die no de suan ko nanim ya de ne ko energy so dum so ye na to nkwanta ya pai school mo school Ghana ni ba bia school mo nom so saa omo na sum ti da bia mo kan ye ni si so omo kan ye ni si so nom se ene we de o se ye bibi hye nanimonyam ti o masi dormitory om de dia to so school mo no ma enya asem ketwa won sem eda ha na yasisi am no ka say what the Franka tuni de ma endi sama nyoko na fimpinu ni aduonu 9 wodi mfonyi de aba na akwade ne nsa na no na otimi se no ma nkoyie wodwendwen no ma bebre hu yasisi am apa na adane tipaye de ama no nipa woyi tipaye hwe daily dispatch obi asoma ne bibi obi asoma daily dispatch na na hwe oba na no de ne kontiwe ni adwendwen ne de he se nsema ekoso ensem bia on fa mbia bia oba no amaame no de ne ko eno a nti nya adwendwen ma no dabi maame no ano de ne ko sa eni we de wa me palari na no pa ya o se ti pa ya ne beko obi a send message aba se ono pe ena na do brof no tumi kirem sa eno ono pe na
okono obabie ba no obato ama no ene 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 o omani hene ene ene why are they so ngwanda timi kira de bro we wasi ya mayu aba umi akra asre ne kakra wasi manesere kakra baba obi asre kakra na why krado obese obi asre kakra na dia woka yi die osre hwan osre o man hene ni ono so na na do kabrofo ono de timi kira ase no na se wa woka die ya ma dog nsere wo se dia se nko na mitimi kire na na do bof economic messiah on the sales are oh okay we see there we amamosile ndi yango achoi okay enji mawie daily dispatch the work at mu nsem eno no ene abusia me to aso the anchor breast sam ana ye de to aso na sane da ne de nyina breast sam oye no wa ba na tse wodi nyame asam kakra so ata 20 ana asam no wa fa free Luke chapter 6 verse 31 ana wode eba ye na wa kani say susu de na ne ma pani Chronicles so otima pani brofo na se papa sama ma pani kan ye nyina ne wa tro nyina se de ma pani kan no sa pepepe enu dikrata fa to so mienu miensa ne nwotwe ni mo ana Chronicle de aba wo chem se ma pani adin se bi to dwa wo che se wo man Ghana se adube bia na ka investors wo mu bo man mu pa ne obi aba wadini sika beshem na wo man yetimi atumpon dachi bia wanya so emfaso na mampani kire mu se emritie mu se de ya te akofom ti akofom ni nyina mampani se ho so bo ne yemfa mo rating agencies awodo no ane wa wo bet na we yaba an wo man Ghana sidi ne adu sei dollar na adu sei na sai ho sem ngwora wo m de aba betu dwa obi suba no de abasa na yakoye nhwehwemu ya kra kire se ene wo man Ghana se ne amammo ne kɔ no udu sika ko hye bibi mu ahwa no akɔbɔka ehun se bebrenti ma pani se wo man Ghana amammo na toba ha ni nyina yɛfa so bo ne mo sa rating agencies yi ense wo mu ye ya ma te se ene wo man yi wo kwa mansan dwama so awodo a obi akɔnno ase wo beba adi ni sika ba be ye dwuma bi wa ha ho sem Chronicle ko akrata edi etudwa na Dr. Efri Yakoto wanu sufo ni daha ene nra dati se ne nkrata sem nyina wode akoma mpanifo ate se ye hwe nim se bibia tutomu a etu ahini ne esi ahini wo betimi suso ato aba na emusem wode tudwo chemu se wonu de dani de nyina wo sikuayo ni wa man Ghana fapem entu wo begina kuayo so atoto wo man Ghana yesusu etimi akonkan to ande sansem no wase wona ne nti ensama enra de ode kwato dwa so wasa kaye ese kuayo ba ni kuayo mu a wabɔ no homodin ye panti dachi bia no wo be ye mampani a wo man ye kua na ne ye begina so atotototo ye ne ma ye sikasem nyina ye benya ne nyina every eye kuayo emu eno so anope Chronicle wade wonsam etu dwa na enfimfini mantem ni mu ana wade boche se ukopie mu ekumfia ne tena nanum atena konwa wamo atena se edi eyiyo ahihye so atse eye wadefo atim a wotoso enai sabre ya mno kase de wama kura nechi kra na mpenifo a wodu a wamo toto ye nyina no wamo akra wo mechom di nidi atwato so ama wamo nti anope Chronicle ko wakrata nsem a wodi tu edwa enim na mede de bokata watu din se the founder ana edi ebe the founder din se ma wodo na so ana de aba na se de kan edi ato anim se Dr. Efri Yakoto ene owura boache agya akon afenso no eye Dr. Kofi Apreku omunyina no no a omudo mo nkrata akwadan MPP amanyoko ni mpanyufo se omuhwehwem no omo makonya mo so empre no omo entu frank afama MPP amanyoko na wonsem the bokata the founder credibility no wode aba owie no wode tudwe chem se Ghana man panyin na nadan kwa kuvado ene obo eye Afrexim Bank for
abasui oso ma bo mo den pa se nye omo anka ye Ghana ka COVID-19 Russia Ukraine man ho misui tokwa man ho mesui a COVID-19 su di empabro yi wo se nka ya ni tutu ka ya nsem se ba bia be ko bia ya se mo go na se bi mo ho bon mo go ya de ayi ya ma mo ma pebosia abo na so sika kura bia omo tim bo mo mode a omo so ya sene sika botia ne no esom ya America dollars no 6 billion se nya omo anka kriya so ya ne wan tu obo ma ba so pa Ghana man panyin no etia ho asem da oboka tai e dia ba wei the founder credibility da oboka tai ni mu ensem a anopei wode besom yen abusia da anko ana yede atwa so si revealing the truth na anko de abane ne wotre mu se ndc amayoko no wo mrashe bedwafo na anu ya bato a wam kwakwatru ye no wam a wam di ncho no ani emu ba ko sabre wa tabri ni tutuna ni wadina kwakopie mu no vokpo ani anya asam ketua ejidim pa ze de obi ani abre enti awon sanda ankoko wakrata wade tudwa ene anopen na abusia ankosa so de aba ana wachire se na timpenifo na ne ewo mu kase wo mani abre papa ani ekoku a wodra ba na humasua ne adisua a wo ndi mu akoten wo man mu wo mu chemu se basic education school na ye ko school na ye kwadu baby na momi fiti ase no eho na ye hia pantika wo mu de ka wo mu nko aka basic education no aban hwe no wantimi hyemu kina wontoto ne niema wo ho enti akwada no suani ni wonyi free wana na ne fapem no so ejina ye na wo mu chemu se basic education na atonsum tete pansam achia enso emu ye nti wo mu sre asa ni manim ya mpanifo ahwe na ne wo mu tutu wo mu niema ye sane be ya adisuan sensem no so betimi atumpon anko wade wonsam atudwa na ba kwa de anko de ba ye ana ne ya nyumtini rapper wagidi papa ne sa akode ekọ Nigeria man ni mu abusia wo mu sini fomo na sa akode enfo ni dahana tsawane ababa wa Yvonne Nelson ne ohwemfoni na efepa sa akode ediniti ato Yvonne Nelson tisu na ne yetwamfoni no na enfoni nwusam a wakanya sankrata bia ba montin so ankrata ni Yvonne Nelson e try your short title no say I am not Yvonne Nelson na emusem kekaka ya kodu bebia na chese sa akode susu edi ebemu enyi sendi bemu na ne bi mu kasa ababa wa no ensem a wo try ye se susu ampa se bibisa akoso a 2010 mu na ka Yvonne Nelson na wati ni hu ene ni obedini ni obehye de na tsenya hawo enti adenti na sabre na ni nsen no ebemu no wa hwe awon ka wa wo ya ka na nsem ya ode aba montizu kaka kola no wo ho enti sadia nka ayi dia ne kura betimi akoso na ka ya hwe ne wo ma hwe asam ne puma sibre adiesi na sa wo koko yi nsen no mo se ntanta kakranti anopay de ankoso ade ewunsem atudwa sene ma panin ka wo chemu se rating agencies awudu obi kan hu bia ne wo man Ghana yentimi ekoyenim no eno so anopay de ankoko wakrata wo bo ehu teru ye to de bonkrata wo boso no eso a daily graphic okunu ni da wo bonkrata de nsema hodo e de abadwama so a chese enya nsem ketwa na do dan kwa kufuado naja wono so di tudwa kire mu se bra so ese ye hwe ne aboa se de be bibi man yankasa so betima fa ntoma pa afra ba ne yankasa ye die ne yanka nkomu a ne enya ase da ye de hototo nkrofo so no no a chese no betimi abamu de a gisi ye hwe ne sika kora bia hodo e wo man yimu no ene bi mam hianom no ye hyemu kena mo mutimi gina omanam so omutimi gina omanam so no mo yi adwuma no mo nyamfa so bebre a ne yeso ye betimi akọbobosia ne yeso yetimi atoto nioma ama omanatimi enso akonanim enu achi enu okire mu sai achechirafo wonom kwotwere eye ensohwe a eno eye womo lances asisi anu yede ababetumu no yaso womo kwotwere sansohwe no emu maako mpim sia ahanai aduowoche baako 6481 woma felise poto obadi agu chechirafo na di agu o eti awasam da boka tadi aba aje sanya asam ketwa wo wie ya no okire mu sai we ya futu sema wode emakwa oka kire eye ajanum nyina se eye awonmo ablano wo mo kwahwehwe wonmo adwene mu se de be ya wo adwemu ha bia na nkodai we twen ha da school fees no da yesi nwan yo da yesi we yo da mamiska goto we yo na maame no so darling
ayi mitri no na che se ha na be ye bebre wanyi to anhwe yi a betima ma wutiri be pai se gba onya tiade wan ye kura be nya adwemu kaw enti wo se ya adwen a enta ko nhwem pa ya pa woni ma fe na gaza na sem tres ku fisi sa de fufra ba na sem kura tade de ti ya koto fufra na sa ma na kwa kwetete adai zika mi yitu woni mti anso akoma ne ska di adai o ya de sa na atiafa so wo ba fie da de wuro baba akwa ba papa no eja no mu a wo mesi wo mu bu pi so wo be ye eja pa no no kro mu breo anya ezo enafo mu kro be sa time woni mi nyina ha gu so busumi timi so pa eja se miniska first na me ntia ba mi nyi no ase busumi aso pa da se busumi aso su miniska na won ntia se oh okay I see so ba zana mgaze si ade Matias inti eja no ma wo masi nyame nhira wo amen nyame nhira mpa amen am hype ye bi moya so ya hate bi me say next Father's Day ni there yes you be hate I sent na kum chacha so kan no na ma ya eja people I two years school fees now one sakoko tia na kula ni unse papa na etia sisi ye nyi sika nsha imame ni nsam bi me nyi to table no so wada kora nyana na fashion ni nsam fashion ni nsam yisi asani ya beko no sa wada kora fashion ni nsam na o muso so na de ma no mami am ye bisa ka mami na de mami mami na de ma o sisi eti next year ye be ya side no e wo se ya so ya hete o mami ya hete a wo muso de ma o mu hete biem ye betwam ya eti ade shimama we daily graphic da wakata no pay ensema wodo aja wono so esane de baaye ene amoaso atie no Abusia the Daily Searchlight ane ya de etwas was in service to God and country na wadi abo ene ya chese IFS wamususu tu abai for pa Institute of Scout Studies wamusu tu abai for say IMF International Monetary Fund ehihye ya wadi egu aposo no abai interest no hwehwe mu ye pa efse ansha na ne tumachobi enso ewo mu ntine krata fe tosu mienu wamu ebo abai kokona krata fe tosu mienu okora na ana se ne egusu ayaka se ne mampeni webu ni nkete mu ne Spain mind mu wofiwa no werere mu akopremu France na tse wadne ni akire mu United Kingdom UK mind mu ko wakrate ade wonsam to edwa na free laptop for student enchise ana ko wakrate dia ba wotre mu se and this amayo ko ni mu bi keka sa ni sanhye no kra wamu no wamu digu aponso ene ya wamu hyehyɛ wamu tirimu po wonsam sen ya de dwa ko wakrate ade wonsam to dwa se ne di kai ekanye ese Prempe College amafo ene ya amafo wamabo Dr. Matthew Opoku Prempe na po wamabo na basu passion animonya ma abusua dormitory na ne yedi ni din eso ato so kama ne wamu chem se woba school wo ho wie enso so a wo beye suafo esu oni wo muhwama wa bon ho modin ye panti no wo se wo mutimi hye na nimonyam no mchense ne wo ye no wo mani je hunti ebiemu mra eno so wonsam and pay Daily Searchlight what did to edwan enti ye de esi anso anesa na Daily Searchlight kro no ana kratafa etoso enan ye nya ne ntie se obo Ahenkan FM any Divine Hospital obo mabaso se omode free health screening the baye nti omoto akata fine to so 9 ne sen 9 na page 4 no and obo ye abaso se ye the free health screening the baye na empanimfo se obi bi ni asrobo a okotokro enka soro say adwempa so san etwa part time or Daily Searchlight ho edu be say open die matemante edu be o shed out na be na o hwa de no so wuya na o hwa na o hwa se de ekono enti owura ken crunch anope ni de ubokrata no abo Ahenkan FM abaso Divine Hospital so yabo yabaso
yɛda mo ase sɛ yɛto nsa frɛ mu a mobɛka yɛn ho ma yɛhwehwɛ yɛn maame ne yɛn papa nom apɔmuden yɛda ase bebree afei nso bɛwɔ da bɔ nkrataa yi mu a wiase nyinaa kɔsi sɛ wiase bɛsɛe ɛbɛwɔ mu a because wɔn print bi a na wɔde bi kɔhyɛ wɔn archives ni mu nti ɛbɛwɔ mu a wiase kɔ n'anim a di te sɛ bi a 2040 na wopɛ sɛ nsa ka da bɔ nkrataa yi ne ba abɔnten a ɛno nso so kɔ a 2023 wobisa wɔn ɛbɛma wɔn ɔfrɛ ne sɛ copy nti yɛda mo ase adwempa nso yɛda ase sɛ ahoma henkan fm gu so ɛkɔ n'anim kakrakrakra nyina yɛda yɛ ho ase ankopɔn nhyira mo ɛna daily searchlight foɔ ate ankopɔn nhyira mo nyinaa enti ma me nso menam ase na yɛna papafoɔ no nso ɛbaa yɛn ase sure ɛnyɛ company nyinaa na ɔmo fra a ɔmo nya nkurɔfoɔ ma ɔmo gye so nti sɛ wopae twobɔ yi na wonya ɔmo ɛbɛgye so a na kyerɛ sɛ ɔmo akyerɛ sɛ ampa nea yɛyɛ no ɔmo ani gye ho nti yɛde ɔmo ase ɛberɛ bibi si wɔ bible mu o mede yɛyɛ ara mede wawura mu ɔhene bi too pono ɛbɔ dawuro sɛ nka ne kuromfoɔ no ɛmmra mɛdi obiara nsi hɔ nti sɛ woyɛ ɔhene na woto pono bɔ dawuro sɛ wo kuromfoɔ wato pono obiara mɛdidi nkɔ na nkurɔfoɔ ama a ɛwɔ sɛ ka biribi kyerɛ wo asɛm wɔ hɔ yeah enti ɔmo a yɛto nsa frɛ ɔmo a mobaeɛ no nyankopɔn nhyira ɔmo nyinaa na wɔnka wɔn ho amen na kyɛ sɛ dɛ wɔbɔ nkrataa mobɔsoɔ no nso so ɛna asie no yɛda ase bebree yɛtoa so ɛwɔ efie ha ɛde ama wo ma yɛmfa aseda nkɔma dwompa hene ɛna maame akua agyanwa a ɔmo bɛka yɛn ho ne yɛde dɛ wɔbɔ nkrataa mobɔsoɔ no nso so ɛde ɛma wo ɛnɛ yɛ benada afei na ade ofiri na to ha no mo ahyɛ ne nsoma me sɛ baabi a yɛduro no ɛyɛ big interviews no ɛna ne brɛ aso yɛkyekyɛ segment no ma obiara nsa ka ne deɛ nti afei na yɛduru deɛ mu dɔ a nsɛmbisa ahoroɔ no aha no nkurɔfoɔ bebree no ampɛ no ɔmo sɛ asɛ wogyina court wei court bi anim ɛyɛ bɔkɔɔ nsɛm a yɛateteɛ nea ɛdi ka di tie no ɛno na yɛnsoso yɛdi akyiri na mpanimfoɔ a wɔn na ɛfa wɔn ho no those who matter we bring them on board na yɛbisa wɔn questions bebree no a ɛde ama wo a wotie yɛn minim sɛ wonya yɛ anka na abɛbisa saa question no but akwanya no wei ni hɔ no nti ɛna yɛgyina wanan mu na yɛbisa mpanimfoɔ no saa nsɛmfua no nyinaa ɛde ama wo nti ɛyɛ na wahyɛ ne nso wadwenkyerɛ nso yɛkɔ anim no wobɛtumi de aba o ɛyɛ 0594 841 044 0594 841 044 anɔpa yi yɛbɛkɔ tagfoɔ akakye na yɛne wɔn atwetwe nkɔmmɔ mo yɛ adwadi fufuo nkabomu kuo no baako yɛbɛkɔ wɔn akakye no adi nkɔmmɔ saa nso ɛna yɛbɛkɔ CSOs mpanimfoɔ no bi nso hɔ ne yɛne wɔn akɔkasa baako aba ahoma no so sisi a ɛyɛ national coordinator ɛde ma Ghana National Education Campaign Coalition ɛyɛ owura yere Benis Imprejachi maame wote yɛn kan no pɛ yi maakye na bibi abɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛn ho yɛ papaapa anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a ɛyɛ nkɔmmɔdie new policy aban ne pɛ sɛ wɔde ba ɛwɔ yɛn education hɔnom ɛyɛ one student one laptop yɛyɛ ne nteɛ sɛ mo nso so CSOs mo de mo ano ato mu a mo deɛ moawe egya atae so sɛ still mo nte aseɛ sɛ aban no obɛyi textbooks no de afiri hɔ koraa na wakɔ akɔfa one student one laptop no ɛde abɛ replace no wadaro ma sei ɛne yɛn ate no menim sɛ saa ara mo kan no a nkyerɛmu ne sɛn yo meda se mitia etefo nyina no page na nkyerɛmu a yɛde bɛma ne sɛ ɛnyɛ sɛ ebia laptop na yɛde ma student no ɛnyɛ na mmom no sɛ yɛbɛyɛ nhyehyɛ biara na ɛwɔ sɛ yɛto yɛbo ase ehu sɛ nhyehyɛ no a yɛde ba no yɛtumi esiesie nneɛma nyinaa wɔ n'akwan mu asɛba a botae si a yɛpɛ sɛ ɛba no ebedi no na wei no yɛhwɛ sɛdeɛ ɛpɛ sɛ ɛkɔ na
ebi na de nti a ban airto laptop aboa ebi a wokɔ school a wobɛnya nkwala bɛyɛ sɛ bi a 2,000 3,000 ɛwɔ senior high school baako mbisa ɛwɔ sɛ classroom sɛ ɔmo wɔ no ɔmo wɔ enough even multi-socket ɔmo de bɛcharge laptop yɛ ana ɛna afei nso no sɛ machine no ɛsɛe ɛbɔtoma ne ade a ɛbɛyɛ dɛn na mmɔfra no ɛtumi esiesie ebi esua adeɛ saa nneɛma wɔ nyinaa yɛnyɛɛyɛ ɛna senior high school bebree wɔ hɔnom a ɔmo electricity book ɔmo ntumi ntua nti sɛ saa gadget wɔ nyinaa ɛbɛka ho a sɛn na yɛbɛmanage no ɛna sɛ yɛhwɛ yɛn education sector holistically na yɛhu sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a obroni bɛka sɛ priority ɛno ɛho hia ɛkyɛn sɛ laptop a yɛkɔ tɔ ne sika ɛno ne fapem school basic school yɛakeka mmɔfra textbook bɛyɛ sɛ 4 years mu ɔmo nne nwoma a ɔmode bɛsua ade meanwhile senior high school ɔmo wɔ textbook a ɛyɛ enough ma nkwadaa no nta de nti na yɛbɛtɔ computer sɛ yɛde replace ɛbɛko a yɛnsiesie yɛn ho ɛyie ɛnhwɛ kwan po nso a ɛbɛboa saa mmɔfra yi nti ɛyi ne nneɛma bi a yɛahwɛ a yɛhu sɛ ɛwɔ sɛ abanhwɛ because yɛhwɛ bibi one teacher one laptop ya mfie bebree ni bɛsi na teachers ni bebree wɔ hɔ a ɔmo nya laptop ne bi bɛn na aba nso ɔmo paati na ɛwɔ sɛ ɔmo tua no yɛatete ɔmo dada nanso ɔmo nya laptop ne yɛ mmɔfra kɔkyerɛ bi sɛ yɛbɛtɔ calculators ama wɔn calculators no de du yɛ mmerɛ na mmɔfra natural exams na wie nti sɛ aban kɛse yɛ biribi wɔ yɛn adesua sector no mu a ɛwɔ sɛ ɔte ne bo ase yɛ nhwehwɛ mu sɛ biribi ada n'akwan mu a ɛba a ɛbɛboa basic school capitation was mfie bebree yɛntumi ntua ama head of school no ɛntumi ɛmfa ɛntutu nneɛma wɔ school no mu yɛsɛ school no yɛ free nkwala exercise nkwa yɛsi free yɛmfa ama wɔn nti no sɛ yɛyɛ saa nneɛma no nyinaa saa na kyerɛ sɛ aban anto ne bo anhwɛ policies no yɛ policies bebree wɔ education sector ɔmo de ba yɛhyɛ ase kɔdi baabi a na afei deɛ yɛgya mu na yɛ pasaa nti no ɛnyɛ priority si asɛ aban bɛtɔ laptop anaasɛ tablet ama senior high school mmɔfra no gyinaeɛ a yɛyɛ gyina so ɛnini okay nti yɛnya ne nteɛ koraa sɛ wokɔ parliament a parliamentary select committee on education air plane sɛ ɔmo bɛkyia mo menim sɛ woyɛ aware a ɛna ɛbɛba so okay na moayɛ sɛ moduru hɔ no mo a mode saa mo nsɛm yi bɛto mo anim na ɔmo nso akɔyɛ mpanimfoɔ yi mpo ɔmo bɛtumi koraa twe sector minister na aba bisabisa no questions bebree afa ho ɛmɛ a yɛyɛ press conference na yɛde petition ne bi nso kɔma a ɔmo tɔ ɔmo nhwɛ na ɔmo de dwuma ne ɛmfa nneɛma nti based on that nti na ɔmo afrɛ no nti megye di sɛ ɛho nsɛm a na yɛkɔtwetwe nkɔmmɔ ne ahwɛ nea ɛbɛboa yɛman na ɛbɛtumi ayɛ. Okay, moyɛ stakeholders as far as education ɛyɛ concern wɔ ɔman yi mu ɛhyɛ aseɛ nyinaa mpanimfoɔ afrɛ mo abɔ mo ho amanneɛ sɛ nea yɛpɛ sɛ yɛyɛ nie anaa mo nso so social media ne radio ne tv so ana mote no ɛno na ɛyɛ ɔhaw baako a yɛyɛ one of the key important stakeholders in the education sector nkɔmmɔtwetwe bi a amba so consultations bi a ankɔ so nti no we are aware of education on the medium term and the long term plan nyinaa no laptop asɛm biara ɛnim deɛ yɛsɛ yɛ ne sɛ vice president a announce sɛ ɔmo bɛma senior high school laptop yɛantɔ mo hwee wɔ baabi a enti nyankopɔn yɛ adom a Thursday no ɔmo kɔkɔhyia mpanimfoɔ a ɛno nso so I would want to believe sɛ ɛbɛteki center stage ɛwɔ nkɔmmɔdie no emu saa ne teɛ alright nti sɛ deɛ wokasa afei na mobɛkɔhyia mpanimfoɔ no yɛmmisa questions ne bebree yɛde bɛsi ha mokɔ baa ne yɛbɛsi no nso sɛdeɛ ɛde bia yɛbɔ ɔpono ma obie yɛn no na wabie mu ama yɛne atiefoɔ ano pɛ yɛda ase bebree okay nti yɛne Mrs. Benis Mpre-Gyachi ɔno no yɛ national coordinator Ghana National Education Campaign Coalition ɛna yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ ano pɛ yi ma memfa seda ɛnkɔ ɛmfama organic farming aid a yɛde aba abɔnten so
HJA Africa and one of this fertilizer edi ababonten so a ekuafo eboa won ankasa wo hwa dance dia wo mu dia utimi say you offer no ba ye no offer no offer ankasa offer wo mo pa sansa say offer fertilizer no na uhwie 1 liter edi gu afidie kafokafo ni mu a ubetimi de abo enobaye bebre eso 2 acres ubetimi de abo ebeboa man no bae no nso asodoso te say bia emo eburo cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon cowpea granite yam soya bean oil palm ene ni akaka ho ubetimi de eguso amana sodoso. Ministry of Food and Agriculture sanso ena Environmental Protection Agency ama yetumi krata say yebetimi de fertilizer we e de djuma ama so abamfa so ama kuafo ene nti ya na wa hye ne nso e de amame se opese woni HJA Africa mpanimfo e kasa me de number yi betu dwa frɛ wo mo na enu amu ni nkomo eye 100% Ghanaian aya na wa hye ne nso Oko Tales and Details Agrochemical ewo odan market odan main market oko ha won sabe kabi sanso ena ora Ejeyi Agrochemical Mr. Ejeyi Agrochemical oko ha won sabe kabi Farmers Home Agro asama kese achimo danfo enso betumi akọ ahoto agrochemical achia se call Biski Agrochemical na new abrimfo akọ Magina Agrochemical in Coco for the Harfit Agro on a Crown filling station in Dianimshe Francis Agrochemical and so ewo abem kedefo ebeko Maranatha anase Farmers Choice Agro ikuase for eko nyaminae na kufuodua for so Plant Good Agro Suhum ye call Chester Agrochemical na buedua for so Showway Agro kedanso enso ewo esuom ti kedanso agro ewo esuom a esuom fo nso ebekọ hwa ma nsa akabi ebo na efo eni tina sesei ekuafo etu aguso no se wodi gu no baye so a ema no baye no eso doso emfaso ba so enti wodi amiken kosohwe koso na hwe meti hayi no akukuru bo de abreme se ampa obu wo ba obu oni me pacho ma nsa nkabi na emoa o kama pa uzie ngongo fa de moni mfa mre o yen ton ade bone mfa mawo ma chi show yi so product bi abete se ye ka ho asem no na che say wa stand the test of time wa go through yen roller coaster no ama se si an bibi agina yie ansa zara ze de na ba enti pacho offer fertilizer papa ba won sanka bi na emwa o papa pa obefre HJA Africa was 0257 315132 0257 315132 Maunsa enka omo fertilizer ni bi na emu ama ono bae no enso doso baby adru sisi ya no adaroma ubetie adwatonde ba akomioni nso ama me na me so madan me ho aba me ba enkomo no ensan yo ye ba be din komodi afa tema oil refinery ho ya ka ho asem aka empanimfo bi nso de o mano atum Institute of Energy Security omo de o mano atum omo kire se amanyofo no omo nhye da nim die bia ewo oil refinery ho enti na tema oil refinery no ya enye yie ibedi mu nkomo wo fie nso saa na wo hunu no ana ye free hono nso aye ne tag fo nso bebo nkomo tag fo nso so kire se omo tai Ghana Standard Authority echi dwumadie bia omu di ebeboa ama omanyi enema ye die de ye ho ne ye de kan ye ho ebegyina ne nan so no atumi agina ekwan so jojo sesi ya nsuo yi tutoi ayi ne tie etoto no adobafo no de na omu sua firim ebedi hu nkomo o tai na hyehyehye wade no ase no ka na ase no ties no ejina ne nan so anase ejina ne nan so National Road Safety Authority ebu nkonta o mo kire se akwanhia bebre ya na esie no dodo no a bese 10% de wo behwehwe mu no na eye ka tai no na enye papa
Anope yi driver for. Ye be din komo. Eni tinyi fidie ni free ha. Me ntwi ye homra ye ba. Ye to aso. Download the Ghana Waves app at Play Store, App Store, Neti Ahenkan 93.3 FM. Download this year, air free. Driver, Jina. Na for me call on board here and some womb herbal clinic. Na me for many coach a mansa coca dientia. Obian in the yard here for 1 one for the yard here and some befibu. Na onya na yaresa. What penny vesi na me fan court. Now so quite you a yaresa. Oh yeah, dear. Almost say ya dear be a helbia. Okwa on besa he. Ya diabetes say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempu. Ujale na wuti ho sa, wuti ho gria obo wa kuhu mesra. Ya dia kan wa to dem. Ya dia be a helbia. Wudi kopie mo obo ade ensa wo mu heba clinica. Won beti ne te say ye yefunu ya de ana wuti pai wuntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo wuntumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu ya de be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo ya de be a helbia obo ade ensa wo mu heba clinic timi say te say ye 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura kwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na say wo ko yi folder wo ko hu doctor ye screening ehunu ba bia ya de ne hye ni nyina ye free bitwika wo krom ha obia formation ya ne ho adanse enko an odie doctor no ya de wa bene kwana kwaja ya lehwe obo ade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada eben masalachi so mills wonom pe number no 0532333372 Asampapa bi amati oye Asampapa bi amati offer oye Yasem papa bena watia ofa oye yedi asem dano no minua eye HJ Africa domini CSR Ghana heya eno makabom eno ma me how to atwa nei metu sa nwum yo o makwafa organic fertilizer ba eye wafuo ni ye esiesi asase epammoa na ma ono ba no eso doso kuafo ene fertilizer ho ye din yenya bi kura nto ebo no so ayetare eno so tirimani esanse offer kakra bi bottle ba ko 2 acres ebeye ne kama na besusu se doso enu ntina me bo hu dawro ediama Ghana kuafo nyina se opo ma kira kwan a from 055 5592707 and I say 050459446 any baby I talk ya hu nyoma bia offer organic fertilizer as the baby I tell offer oye offer kakra bi su no ba no e be su Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Yeah, that's it, baby. Say fidie no that's what Hana Uchi Ahenkan 93.3 FM, the best radio station in the whole Eastern region, and of course, your most authoritative social, political, and current affairs talk show, Maakye. And also Negusu a blaze no. Your most syndicated breakfast conversation. And also Negusu a yedi hujuma kama edima edi ameje so oboba ofori amanfo afei yebetfo so na ye de nkomo no ne aka ni nyina aka ho de ama so de meko mebo amane no ye de san nkomo ni nyina de beka ho one after the other de ama but in the meantime ma yemfa aseda enkoma boafo mpani se okoto se abo akraman wahwiri ni wogina paso a enyo ono akasa ne bo na tabu mu ehwiri kogina ho eye odasani ne man so ede ne si ho ede nti ye de aseda de ma aboafo wo mo adawroma omo abosimpie ama yensoso yenya atofo akese sisi editina premu afo yi ase abetina nkonya akese mu a yesom my Ghana ne kotokuman ya na o mase a ne ayati afo Frimpon Enterprise eda Frimpon inhyiranka ho ye da se bebre se wa ba betai achi se dwumadi e de sei no wo se de bi enya hoden na yedie me kwa aba na mabeka eho asem e de akire wo Yene Nana Puku, General Secretary, Edema Traders Advocacy Group Ghana, TAG, Eni Chomudini Tia Efre Womo, Yenon Komo,
Nana Otime nka Ahenkan FM so ni Maakye. Ejuso guru minia. Na bibia boko de. Nana bibia boko. Yesu adaroma. Bia boko fa. Emisa no pe de o keka ngara wa wutwetwetwa ti aboda ne kakra se ne ene keka bum hoyi. In fact, I just said the red light action no watching. Eh now the video see me ho. Oh, okay. Minim say tea no e kum nkokọ ma ni bia we apem. Enti we no ko bi kakra wom. Bibiye wo nyina che. Tea ne de. Sabe ama obema bukura ya mre. And number be sorry a tea ya no cha no masitre. Odere sa na ya na fi. Emano edu wo kakra bia na akotitu. Na boku you too much. You too much. We ku nipa. Asewo. Na say ampesie sare de enye nipa nyina na mo sorry anopa omunya bio. Mi mo mu de betu mini anu memafo. So sorry ye dia ne pa. Ti ne ya ti chire no emwaye. Emwaye maya ho ade no ensiti. I see. Betu be me bia for say. For there. Bo modia wa pesie ni atwi. Tomato si na za odi afrefra na kakra sa na di akogu eno ano no a na we dey Ghana Standard Authority for adwuma na maje ye no gense danye wo modwuma nye ye mo mu ye do hyebi enu wo mo anya afan bi se ekwan bi o befa so a ene mapa ebeba kure mu ama Ghana for any value for money. Ogoni better say value for money. If you say, uko dom na utisika na me more shops be di. Ya wanyama bi onu ma ura na okokota. As I said here, usika no efra to na ayira. So no. Nese waboka atu the question is that, and you may book and Yanya papa. Now, a Ghana Standards Authority for Asudie, so much say, and you may be a Ghana. A Yanyama, the Ghana ni kokota, Sabi on Sumunium, say, Bakotusika at work. Now, Yanya, the before, yes, said. You need to for every day. Ama Timamu so the bra when you sika. Ediba to bibino, Adiana or Taco Fieno, and I had the papentino. And now, your name Ghana Standards Authority, Yamo Moatia, yes, so be a policy or more, young target for the year. You be policy or more. Ama to make dear except factor. Also, we are Ghana. Emma and Yamapa. Ever criminal. One also Edward here, Ayo. Ama. Hello. Nana, me also pa. Somebody, one also bet you know, Ayo. Ama and Yamapa. About me, than say Ghana, never quackota there. Na odibeti wa eni nanu eni nansa na yeso so ye gadi for ni di Ghana for agbo achintin na ne boarding na ne boarding odene sa na asem atono e bi ti say electrical cable ye ma menom ye papa nom wo mo ewo enyuma mu wo modia chichi ni sika kakra or the cotton cables, no, the other way, and the dino. Instead, say, cable papa, Niboya, Dino, qua.
ehia sɛm ni ahokyerɛ sɛm nti no na ɔde amememfe na ɔso maame ntɔ wɔ bi saa w'ani bɛba ahosoɔ no na wahye na egya no ato fie no na wahye na yasa akɔgyina hɔ awurade fa ne kra nsie onyame bɛyɛ onyame bi anyɛ hu ɛyɛ wo mistake ɛne Ghana standards foɔ ɔdwuma pa a ɔmo ani nti na saa kebo no enya akwan ba yɛ a wo nso de ahokyerɛ ɛkɔkɔtɔɔyɛ na wokɔkɔtɔɔyɛ a de bɛwɔ yɛ a woda na awura fi sɛ gya bɛtɔɔ mu wobɛhye eti saa nneɛma no ne aboaboa ano ara ne yɛhwɛ sɛ Ghanafoɔ agyadifoɔ ɛbɛmɛki sure sɛ nneɛma a ɛbɛkora mu ɛma obiara nya bi tɔ no ɛbɛyɛ nneɛma pa na nkɔyɛ nneɛma a ɛbɛyɛ nneɛma bɔne na afei ababa bɛdi Ghanafoɔ nya ɛno nti na yɛde agu Ghana Standards Authority so sɛ wɔn mpew ɔmo bɛyɛ adwuma pa ama ɔman Ghana saa wei deɛ ɛyɛ anamontuo papapa na moatuo no a ɛbɛboa na wobɛteɛ yɛse ɛnwo yɛde yi sɛ sudio sɛ yɛde deɛ yɛde afra akɔdi na wakɔnya ɔhaw ne nneɛma bebree no I think sɛ ɛbɛboa yi ne nyinaa deɛ firi hɔ nti ɛyɛ anamontuo papa na ma misa mo nso so a mowɔ Traders Advocacy Group Ghana mo members no mowɔ nhyehyɛ bi wɔ hɔ no mu mu a mo fa kyire ɛhwɛ sɛ deɛ obiara yɛ ɛnam ne kwan so pɛpɛɛpɛ anaa mo twɛn ama Ghana Standard Authority aba bɛkyerɛ mo members ne bi ansa dabi ne kai sɛ yɛnya nkitahodie no ne ka kyerɛ ɔpanin a ɔda Ghana Standards Authority ano ɛyɛ yɛwura Professor Dodo nimbifo ne ka kyerɛ no sɛ ɛmpo sɛ yɛnkɔfoɔ no bi ɛdi nsɛmuhuru na mokye no a mempɛ matie sɛ ɛte minister bi si yɛnya no anaasɛ pressure bi firi baabi ɛɛba mofa no mfa mmara kwan so na wo question no nso so yɛkɔ so etu yɛn agyadifoɔ no fo sɛ wokɔfa wo nneɛma no a Ghana Standards Authority ayɛ standardization ama nneɛma biara ɛba ɔman mu ha ɛnyɛ ogyadifoɔ kwadwofoɔ kɔ Ghana Standards Authority na kɔgye nkrataa a ɛyɛ wo deɛ wokɔfa abɛtɔn no Ogoni bɛka sɛ the standard quality ɔma yɛ da hɔ a obi bi a ɔbɛkɔ biara wɔ access to it wobɛnya akwanya ama ɔmo de ama wo ɛyɛ m sɛ penny kakraa bi na wobɛtua na wɔhunu sɛ adeɛ wei a mekɔfa de aba kurom ha no ne standard ɛno ni ɛyɛ ogyadini no sodie wokɔ UK a nyam sɛ na wɔtwe mu na mewɔ UK ma mu na minya akwanya ne UK Standards Organization no mpanimfoɔ bi hyehyia ɛhɔ no wɔn mu deɛ ɔma mɛtumfo nanso wode ɛtɔmmara no no hwɛ eti ɛyɛ temamuni no a wɔyɛ odwadini na sɛde sɛ ɔbɛtu anammɔn na wahuru sɛ adwuma wei a meyɛ no ne standard ɛne sɛn so ahuru na watu ho anammɔn na wokɔfa wo nneɛma no ba a woamanya amane ɛno nti ɛne ɛde ɔhyɛ ɛne ani ɛbɛdi Ghana Standards Authority wɔdi sɛ sɛ wɔn ada ɔmo nsɔre sɛ ɔmo ansɔre a targetfoɔ ɛyɛ Traders Advocacy Group Ghana yɛbɛma ɔmo asɔre. Okay. Enti maybe some final question na jawatimi assume by renego. Body mpo yo eni mi wie na watimi aka na kire din. Okay, sisi you know, yerim some members no obu ono na fe no wa join ne. Obu okra no asa obekọ Ghana Standards Authority a wo kire kire yi. Onhye da nim sa kwan kire no. Me say bi sabiem tag mo won hyehye wo ho.
e de masaafo no a mo fa to mo ho so e kyerɛkyerɛ mo saa kwan no obefa ha obewura ha e bia wudwa no kra no udi no wo mantem we mu a ha na abekɔ mo yɛ saa de no the partial you na ne kra ne say yɛdika ka kyerɛ mo say Traders Advocacy Group Ghana ekuo no yekuo a ɛno ni ekuo e wo Ghana ha ɛde abɛfo nhyehyɛeɛ ɛde yɛ adwuma ɔsi yɛdika ma Ghana fo nyinaa te sɛ yɛwɔ yɛn database na saa database no ɛno aso ne ɛfa ɛde educate wɔ mo yɛwɔ yɛn text messages platform yɛwɔ yɛn WhatsApp platform yɛwɔ yɛn groups platform ɛfi sɛ ɔba yɛn system no so a ɔmo ɛtɔ nkose ɔmo nyinaa wɔ hɔ ɔmo ɛtɔ paya ɔmo nyinaa wɔ hɔ ɔmo ɛtɔ mankani ɔmo nyinaa wɔ hɔ eti no yɛpɛ kwan bi fa so disseminate information anaasɛ yɛma asɛm no akyerɛ ɛkɔ obi biara hɔ sɛ bɛyɛ a ɔbɛyɛ de ɔbɛte aseɛ yɛwɔ yɛn 2 hotlines a yɛfrɛ adwadifoɔ no ɛfrɛ wɔ so na wɔnom agye nkyerɛkyerɛ ɛne bibibia a ɛha wɔn adwene no ɔmu bisa mpanimfoɔ ma mpanimfoɔ eyi wɔn ano eti no saa nhyehyɛeɛ akwan ɛne bibibia a ɛboa yɛn ɛme yɛtumi di adwuma no deɛ ɛne ɛda hɔ pefee ahwɛ ɛnsi kwan na yɛn nkurɔfoɔ no ɛnya nkyerɛkyerɛmu ɛwɔ dwumadie bi a wodie nana ma yɛ na ase na sɛ deɛ meka yɛ no agya wapema mpɛsie no ɔni aba anyɛ ɔhaw yɛda ase bebree sɛ wudidi mpo yɛbaa wo nkyɛn a wo ne yɛtiefoɔ akasa yo ɛne ma me nso memfa akwanya ahenkan mantam hɔ nyinaa adwadifoɔ hɔ nyinaa yɛkyea mo nyinaa na yɛbɛtɔ so aka sɛ ekuo yi abie n'apono aguɔ sɛ woyɛ odwadini na wopɛ sɛ wodi dwa ɛma ɛho nkyerɛw bebrebe wofa telephone no a wobɛtumi afrɛ 030 266 9132 ɛna wokɔ MTN no nso so a wobɛtumi afrɛ 0 minua meba wo okay we ye PRO so no adwuma no ya pon kokra okay enti any ana ewa ha 0244 mo 6 ne yemiensa mo 328 Ahenkan FM omo jamu tese o ntina o ti so no mo and you know obi bia o pese obejo ni kuro no ni eye no moa na no am ko abrochire moa ene ekope ye se de beboa adwadifo no ye sika sem edidi gana to ba atope nti ye ko ni any financial institutions akosiesia bia o mo so ade enfel so o mo beba ene ya be transfer na adwadifo no ye sika sem no hyehyeye atoba you know mba beboa Ghana adwadifo nti ni sa wo yo adwadini na wo tiemia for numbers no na friend na wo register na be member na mwa bi o a yetumi ade aboa meda ahenkatifo ni producers any wuti through madam nyina mo ase nyame nhyira wo so papa ya na wache agya mo aten owura asare adonom ne wo mo akaka ho nyina ama yɛn obeti ya da se bebre nana yo okay nti ya ne nana apoku na ekotwetwe enkomo no no ye General Secretary Traders Advocacy Group Ghana tag edi etwom di ni tia efrɛ nti sɛ de all ka no wo ye dwadini na opɛ sɛ ɔdo wo ho ebebo wo mu ekuo no a wo mu numbers ni 0244 666 328 0244 666 328 any number wo be friend afi wa register no aba part of them and I say member of a Traders Advocacy Group Ghana
no matimi aboa wo mepa kyɛw empanisi ahoɔhene nti ɛna yegya bɔwerɛ nti wububu mɔwerɛ no a wuduru baabi na wagya sɛne wo ho keka wa wudi betitie menya nkonam ɛna me deɛ me hiani bo me firade ande jai fa wo ho join ni kuo asɛm to wa wanya akyiginafoɔ ne aboafoɔ sɛ abusuafoɔ no ankasa kora no wonya asɛm wɔn mma wo abusuafoɔ no wonya asɛm wɔn mma ɛyɛ namfofoɔ ɛna ɛbɛtaa wachi nti fa wo ho kɔkɔ dwan ne kuo no sɛ yɛbudwa na woton deɛ woyɛ bia no fa ho kɔkɔ bɔ wɔ mo na wɔn ntumi mu awo a Frimpong Enterprise say ɔno de ne ho akɔbɔ wɔ mo a ɔka ho nyankɔ yɛn so a meka kyerɛ ɛda Frimpong peyi ɔmfa ne ho kɔbɔ wɔn na tag deɛ odo ho bɔ wɔ mo a ɔmo te se asoro bo ano kɔtɔkorɔ ɛnka soro da fa wo ho kɔbɔ wɔ mo na ɔmo mu a Frimpong Enterprise ɛda Frimpong makan wate asopa ɛnkyɛre asɛmpa patie enti yɛntoa so na Frimpong sɛ menka nkyerɛ sɛ wabie na promu ato hɔ no mu a ɛna mo mmɔde mmɔne abrabɔ pa a wɔbɔ nti ɛdin a mo ankasa kora mo hwehwɛ mu a mode ama no mo si adwuma wura wadi papa akyɛ nti ogusu a papa no nso ɔdie na ɛno ɛna ɛnam so ama awurade nso gusu hyira no a ɛnɛ ne so tɔɔ no mu abie nti dodoɔ no afrɛ no ɔdan mmɔ ai sane sɛ wowura hɔ no mu a nea wopɛ biara wobɛnya yesuayi a ne yesuayi yi nipa ɛho akwaa ɛpɛ ɛna wonya wɔ hɔ na uyi no de si nkyɛn de ade aka biara ukɔ Frimpong Enterprise ya wo nsa bɛka wasɛm wa na asɛ broni ɛwɔ ntaadeɛ na emom empanisi adanse die nti ɛna wukum aboa sonkuru nso a no wehwe ahwɛ enti nneɛma ahodoɔ bi a Frimpong di ho dwuma no ma mbɔ kakra ɛmfa ɛma wo opɛ te sɛ ɛmo opɛ gari asikyire sɛ ɛyɛ cooking oil yi mackerel yi na wopɛ books na wopɛ de ama wo bana kosua sɛ exercise books ne akaka ho diapers nom ɛne mprempra de ne bebree okɔ Frimpong Enterprise ya yade a wo nsa ɛbɛka ebie Madarina hotel no ase hɔ no mo a ɛna wobɛhunu ɛyɛ Frimpong Enterprise adwuma wura bon sɛ nneɛma na bɔ ɛdan ne masɛ den kɔ ne kokɔ yi wudi provision for no meduru obi a no ɔmo wɔ hɔ because ɛhɔ ɛna wokɔkɔ fa wokɔtɔn a sisi a na nso anya mfasoɔ na wode bɔ wo bra yenye yire nneɛma no so kete yenye yire so yedi zamna mafo dwa yɛbɛtete so ama ho bedwirewu bra Frimpong Enterprise na bɛfa bi kɔtɔn na nya mfasoɔ bebree no a na nansa kura de abɛhwim ɛne sɛ yasan bie sotɔ ne baako aka ho a ɛno no ɛyɛ drinks ɛna ɛyɛ nsuo ɛne yɛtɔn wɔ hɔ ɛno no wɔ ɔdan mobile ɛhɔ ɛna wobɛhunu yɛn kane GN Bank ɛdan no ɛnumu na yɛwɔ yɛsiesie hɔ kama ɛne yakɔ soa drinks na begum drink bɛn na wowate din a ɛyɛ popular ɔno nso wɔyɛ premani a woba Frimpong hɔ no ma wonya bie ɛne na wonni din drink bi a wate ɛwɔ din no mepakyɛw bra Frimpong hɔ no mo nsa bɛka bi sɛ ɛyɛ nsuo nso a ɛno nso so apremafoɔ no nyinaa ɔmo wɔ hɔ woba wo nsa bɛka bi wobɛtumi afrɛ 0242 111 236 0242 1 no yɛ miɛnsa 236 ɛna 0206 473953 wobɛtumi afrɛ na wabisa wɔ mo sɛ mepɛ asomasi ɔbɛnten bi wɔ hɔ ansa koraa na watutu so akɔ ɛhɔ ɔbɛhwɛ na wadi ho dwuma kama ɛdi amount afei sɛ ɛyɛ wo ho ɛna ɛdodo wopɛ baabi akɔgye ayaresa tie twi kasa no yɛwɔ ayaresa ɛna yɛwɔ ayarehwɛ obi a bɛka kyerɛ sɛ bra bɛhwɛ wo ho yadeɛ no na ɔmmɔ number bra bɛsa wo ho yadeɛ no kyerɛ sɛ wɔbɔ number paa Jubilee Hospital yɛn kasa bɛhwɛ wo ho yadeɛ yɛse bra bɛsa wo yadeɛ bra ne yɛnsa yadeɛ ne mfiri hɔ yɛnyi yadeɛ ne mfiri hɔ mfa ma wo na wo ho ntɔw ye twe yadeɛ na se popra sɛ kadi bodamfo no atwe ne dross ya fa nwuam ama ne ho akyere ne papa djuma yedi ne Jubilee no mepa cho fa ode ne bra na ya nkyere obibi kakra bi keke Jubilee Hospital say OPD eno ne yegina ho ne gye ayaresa me ko ho aba asan akofie eno ne tew ye wo doctors wo ho no mo a we go through processes ni nyina we ko hunu doctor obɛkyerɛ obɛmo akwankyerɛ 1 or 2 wie akwaji waduru pam okɔ ofie ye wo de wo ba ani enyan ɛwo se agye wo to kakra
na yɛdi ani di wachi dan wo ɛno ne yɛ inpatient service yɛwɔ adan atɛɛlɛ ɛwɔ hɔ a wo ba yɛbɛgye wato hɔ ebia na wontumi ne nipa nyina ntum mmom ɛna ma odi brenti ɛnyɛ sɛ ebia wo yɛ nipa kyɛn yɛn a yɛaka no daabi but obu hɔ no ma no yɛ panin ɛwɔ community nim sɛ nipa nyina bɛhu sɛ ɔfra yɛ mu da ha no a ne ho dɔm dɔɔso nti na ma dɔm no aba bebree wo pɛ sɛ yɛde wo kɔ private room a yɛbɛyɛ ne saa pɛpɛpɛ de ama wɔ Jubilee Hospital lab nso wɔ hɔ test bi a yɛatwerɛ ma sɛ kɔyɛ pregnancy sɛ ɛyɛ DNA sɛ ɛyɛ wɔ blood type ɛna group ɛna wo pɛ sɛ wo check ni nyina wo ba ɛyɛ adeɛ sɛ Jubilee bɛdi ho dwuma kama de ama antenatal care ɛnso so wɔ hɔ apemfoɔ no yɛni di wɔ akyi kɔpem bra awurade bɛsoɛ wo saa nso na awurade soɛ wo wie a yɛwɔ post mental care ɛnso so ɛwɔ hɔ no mu a yɛde ani bɛdi wɔ akyi operation wɔ hɔ ɛto deɛ ɛden sɛ yɛtwo ɛyɛ ayi goiter ne nyinaa wo ba yɛbɛhwɛ ne ayi ne nyinaa de afiri hɔ no mu kama ɛde ama maternity nso wɔ hɔ ɛno nso apemfoɔ no awoɔ ka wa ɛyɛ na waka kyerɛ wo kunu Maakye Jubilee ne yɛmfa wo nkɔ Jubilee na ɛkɔkɔ gye awoɔ wɔ hɔ no mu na ɛnyɛ kama paa saa nso ɛna ultrasound scanning machine nso ɛwɔ hɔ no mu a ECG scan no ɛyɛ papa wu yɛde bɛhwɛ abɔfra no da yie wɔde ne ti na ɛba sɛn na teɛ ne nyinaa kwankyerɛ no yɛde ɛbɛma w'ani ɛna ɛtete wo a ɛno nso woba Jubilee a yɛwɔ eye clinic ɛwɔ hɔ no mu a mfidie papa ɛna yɛde di dwuma wɔ hɔ sɛ wɔsi ɛmo ahwehwɛni wade hyɛ a yɛde bɛma ho sɛ nso aduro na wɔsi yɛde ma no ade so w'ani so nso a yɛbɛhwɛ di ho dwuma kama de ama diabetes ne hypertension deɛ yɛtene tɛ hɔ a continue ane papa ɛna yɛyɛ no a insurance ɛnso yɛgye national health ɛna private health insurance asɛm na wie yɛ ne sɛ yɛwɔ ɔdan boaboa mantra bridge ne so twene no so hɔ ɛna wobɛhunu Jubilee na wobɛfrɛ yɛn wɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 ɛyɛ number wobɛfrɛ Jubilee Hospital na watimi agye wo so sɛsi adeɛ nyame adom yɛrane ambulance service ɛno nti anadwo da suo mu koraa na sɛ yadeɛ bi amfɛre wo na wɔbɛto hyɛ wo so a wofrɛ saa number no a wow ani tɛtɛ kakra bi na yɛgyina wo pono no ɛhwɛ wo ama wo ho atimi atɔ wo frɛ Jubilee na kɔkɔ sa wo ho yadeɛ wɔ hɔ na bra bi di adanseɛ ɛnso so ɛma yɛn enti yɛde ɔmo ase suo mu kora yɛ mu a yɛtena ase bia no a na ɔmo afa ho ka na yɛn nso so yɛtumi asom ɛwɔ kwan soronko so aka baako wɔ ha yɛde bɛtoa so na ɛwɔ se yɛde nkɔmmɔ no nso so bi ɛnso de wurawura mu na afei yɛde de aka nso de toa so ɛde ɛma wo wadwenkyerɛ no nso mahu sɛ ebi aba ne sa ɛwɔ ha a ɛwɔ se yɛde bi toa so na yɛkɔ yɛn anim nti sɛ John Bosuso deɛ na anɔpa yi yɛde ɛhyɛ aseɛ sɛ John Bosuso ɔse na wonim sɛ wokɔ asen north hɔ no a ɔho ɛndra mehu video bi a circulate yɛse kyɛ ma wontumi kyɛ cement hɔ ɔne na moa na ɔkɔ bisa a sɛ wɔwura afie bi mu wɔwura afie no mu no ɛna sɛ wɔɛdan na maame bi na esi o na wafiri mu ɔwura hɔ no ma sɛ saa na maame bi na esi na wafiri mu mɛma mo cement wɔkyena nkyɛ sɛ ɔka ne ndra ntɛnɛ mɛma mo cement bag aduonum 50 bags ɛne ɛbɛhwɛ ye ɛno na sɛ John Bosuso nso ka sɛ ɛyɛ sakawa cement gift ɛna owura wontumi ɛde ɛkɔma nkrɔfoɔ no sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo de bɛto aba ma wɔ mo nanso nya de a asen nɔtfoɔ no ɛbɛto aba ɛde ama wɔ mo nyame yadom ana wɔtwe sɛ ɛnɛ na ɔse ɔmo pɛ gyechi quiz na sempa asen nɔtfoɔ no ɛna ɔmo san nso ɛdo nyankopɔn enti ɔmɛto aba ɛde ama no Nana Kwame Mensa Bonsu Sheka ahafo ntotoro so ne dia wode aba o si JDM obetumi ayusu word bia wo pe e dia describe Supreme Court e wa sen not abato no ho nanso so still alternative ne nya papa si e bekoto aba ma o mo pa de ene ayi Saturday for nwom o se lalai yantu ento yantu mfama NDC ne yantu mfama mo china ne de ode ba o se nchia nkoma Honorable Patrick Bano Esutifi North MP Ochiano ma yenkwa homa no so ne Madam Pearl Adusi Jesi
nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɔyɛ head of corporate affairs National Road Safety Authority. Maame Pearl otimi nkan FM so ni Maakye. Na bibia bɔkɔ deɛ. Nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa yɛgye di sɛ maso yɛ ho yɛ bɔkɔ. Na anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a adrabafo etie yɛn dɔɔso papaapa nsu tɔ brɛ mu nso ne yɛwura yi yɛpɛ sɛ wotu yɛfo kakra yɛwie a ne aba tai no nso so nkɔmmɔ ne so. Yo, meda sitia itiefoɔ ahwɛfoɔ nyinaa na meyɛ correction kakra mede yɛ Pearl Adosu Sateka. Ɛyɛ Adosu. Ɛhɔ no na ɛyɛ line no break nti nti wadaroma senses die nso ma yɛn a. Pearl Adosu Sateka. Satekla. Correct. Oh, okay. Pearl Adosu Saketla. Ayo, yɛda ase ne nsiesie. Maame Pearl. Yeah, wo line no emu break pa nti wadaro ma yen sign for wana senka wugina yi kakra ma yen a why? O se menga. Sisi ade ye. Yo, inte me say. Wonga wo ka sen na wo tie mo radio station amu no. Yesro mo say emre mu na ye ya hwe yi e wo kwan so. Enti no say no enye de udi speed dodo isi oto e form eyeto udi speed dodo a etimi dia kwanhia aba sanso na sa time when e say wo hwese wo tires ana wo car cover e wo car na asem wo de papa de fire de tokro bi de wi a betumi aso e form na is tarita no a etumi ni sio na form na wo amaka no afa so a enfa asoyen tembimba also na sensio pa yes say samuna anamonti monka bi o bebi a wuntumi wo apotom sensio to den a ye be po so awo so main free ma wipe so nye ejuma sene be ya windscreen nsuo tɔsa na ɛfɔ a wohu kwan so so deɛ yɛn sɛ wobɛhyɛ kwan so wohu sɛ bibi ntwam anaa bibi mba ɛmbɛbɔ anaa wonkɔbɔ obi tɛni fɛfɛɛfɛ wo mirror nye adwuma te saa wonam na ɛbɛn kaa foforɔ nsuo egu wo windscreen ni wohu kwan so yie na yewie nso yɛ kusua ma wo kanea enye adwuma na pa kanea enante kwan no so na so kanea sere enhwɛ driver foforɔ nim sɛnea ɛbɛyɛ a n'ani bɛfira ɔnhu adeɛ no nkɔbɔ da yɛnso yɛda ase papaapa na afei na yɛba wodie yi a wode ba yɛn nso so ɛso mo kyerɛ sɛ akwanhyia ahodoɔ ayɛ na taisi ɛwɔ yɛn lord kwan ahodoɔ soɔ no ɛyɛ na mpɛn bebree no ɔha mu abupan edu ɛyɛ ties no kɔba no ne yɛ na ɛkɔkɔfa ɛde ba is it that ɛyɛ na ɛnyɛ papa ana ɔmo pɔmpe ma ne boro so sɛn na tie paa yo me da paa de wo mu ni sɛ car tie anakɔba nneɛma bebree wɔ ho a driver fo bebree enim to the bia car no tire no expire expiring date ɛwɔ car no ho ɛwɔ kɔba no ho but driver fo bebree yɛn hwehwɛ mu ama yɛhu sɛ ɔmo ni wobɛhyɛ tire no aho beebi wobɛhu na atwerɛ bibi te sɛ 20 atwerɛ 20 na atwerɛ 15 bɛtumi atwerɛ 20 na atwerɛ 20 bɛtumi atwerɛ 15 saa 4 numbers bi wɔ ho ɛyɛ a drivers fo mu nim mo nte aseɛ saa number na yɛatwerɛ wɔ hɔ no kyerɛ manufacturing date
every 5 years dia wuyi car no bi si abonti na wi asase bo so esi oto egusu a let's from that time no 5 years after our manufacturing date no car no high fine expire amuna bi lines na wo mu no to me sisi lines no to me sisi also na area to me great a family to me the akwenhia ba to me spice na yemre into to me pie the akwenhia ba so na car tie ne ye wo senia number bia ubie wo car door no driver seat no ubie chen ho we senia se odi transaction pese be so another kofo one yen na sa pe car no ebroso anase kofo dubla etuma car tie no so pie na udie be katete na ka koba paya e dia kwenhia pa more den eneba enti tie de wo sorry na ko tu ka cry so shut time wo say baby obi deflecti na say enko wo be gas stream sani amani nyina yenni mujene afofo no na ma kwenhia tu ni si ewo ya kwa so asa say ka na aka say se wo no ka koba na tie no na so ano ti bibi kakra ko ba wo na touch say ebetumi dia kwenhia ba no na ye campaign stay alive car cover another car tie who actually na ye catch driver for say aga kwenhia bebre ba no 10% etu omo car ties na omo sheso top papa ana kura no papa no so yengina yenya sa nimdie hu expiring date da yen say ye be time I say ye ja yusu ye to papa ye what types of car cover cra e wo ho ye wo de ye yusu e wo bebi asuno to e na ye wo bebi ye yusu e wo bebi ewiawo e se wo hu ni nyina na wan koto slow de amfa be to bebi ewiawo wo ahwe ye na koto de en se wo betri e wo ye summer weather na say hot weather imu na koto so e no so ni pa na yes na to media kwehia ba mra wona mkwa we nkyerɛkyerɛ na yɛkyerɛkyerɛ driver fo a kasa fa ho sa yɛ da se papa ne bra wanya akyerɛkyerɛ ne mu akyerɛ yɛ ne driver fo ɛna no pɛ nti bibia ni a yɛbɛsa ba wo nkyɛn biom na agya wakyerɛkyerɛ mu sɛ yɛ ade akyerɛ ano pɛ sɛ bibi foforɔ ha wode bɛka ho hwii ni ho nso deɛ a na yɛde bɛsi ane ade wase yate yɛda ase bebree nti ɛno no yɛne madam Pearl Adosu Setekla ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no head of corporate affairs National Road Safety Authority ɛne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no nti before yɛbɛkɔ ne nakɔbɔ nkɔmmɔ no na madwenkyerɛ bi amadaroma mode atoa yɛn ɛwɔ dwumadie no so no yɛgu so a yɛkenkan ɛde ama mo nti Nana Kwame Mensa Bonsu Sheka ahafo ntotro so ne de no ɛyade a makan awie yɛtoa so na Haile Selassie ɔno so ne de ɔde aba ɔse patriotic voices go so regards enkoma Honorable Alan Kwadwo Kyerematen ɔso ɔno ne the next president ɛde ma Ghana ɔse NPP government ɛyɛ focused na nia ɛbɛkɔ so bie ni hɔ no mo a ɛbɛsesa wɔ mo na nia ɛbɛkɔ so ne sɛ ɔmo ba bɛsesa leadership after nanado ɛba nanado wie ne dia no makɔfa owura Alan ɛde naba na ɔba ɔbɛboa ama economy no bounce back impunti nyuma bɛkɔ so 8 ni nso ɔmo bebreki ɛne pepe na kyerɛ sɛ all the way ne dia ɔde ba no ino kasama kɛse ɔse the NPP ebetimi unlock Honorable Jechi Kwesen ɛwɔ courtroom still obewini nti ɛno de ɔmo entiasie wɔ kama ɔmo atiasie nnɛ ama ɔmo atiasie kyena ɔsi even wo bisawo sɛ late JB Edu Dankwa nia sɛbe ɔgye ne nkwa free ne nsɛm no ɔwɔ he ɔsi nkyia nkɔma Owin Kwame Frimpong aka Darling Boy, parliamentary candidate hopeful, Lower West Akim constituency. Ino kasama kesene dia wade baye
no. DJ Umale NOYOC God so also President Nanado and NPP government still are fully committed. Ya almost say be revival yen economy ama bibia timi agina ne nan so economy ni be gina ne nan so and it Ghana fo nya botrem fa ma wo mo no mo koso a entai na chi eno apani ade a omampani akufu ado ne na aban ehia free Ghana fo ho sanso na kwasi amwani enso edi free asama kesi was watching you live e was asama kesi good morning Mr. Host o bo adwuma pa amisko spelele kasoa ono so ose aka Hawa Kumsin twaso in fact akana watwepe na by election no koso anything NDC for presa no na mpanisa abo bia be ko wu a wo pre eno abi na ekoso no na wo statistics ya omode aba monten so no a Honorable Charles Opoku oye committed a oba besinachi seat ne diama NPP ewo constituency honomo enchiankoma Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia and Mavis Hawa Kumsen ne di ode ba no awuja K Delali or say watching you live from Berekum Ahenkan FM or see you do all and all boy abaso cool main sample 2 also no de obevu 2 di ama Dr. Bawumia san se wono or ye delegate na or ye competent ohwe ni nsem a waka ni niema hodo a waya eda di pefe se wono pe any candidate obetumi aboa NPP na wo mwetimi abreki 80 no nti ya no ahye ne nso honorable ni noi also ye incoming MP de mo manfo e wo Koli Clote constituency ne dia wode e ba ye eno no Kumen Sapila 2 ye da say for coming through with this one Pedro wa Madina Cruz also watching you live and clear inside Indianapolis Kumasi town or so Kesben Junction keep up the good work ye da say Eric Kwekubu D ono say or hweyen edi free bechem regards and confirm Honorable Alan Kojocha Martin or say JDM and NDC party no say omodwene say economy no a si a ne ho kire no and omusu be gina so e dey campaign dey TMPP dia ene womo entison adwen san say economy no MPP aban e be dane niema ani am economy no agina ne nan so ansa na abato brenu aduru eni ntimo nhye ne nso emfa emayen osenchia nkoma owura kwakun kansa managing director edema PBC yeda say for this message Berryman na owusu say good morning minia your friend Berryman na owusu am wa chimbegro fantia kwa north Dr. Akuto only the most internationally recognized amongst a presidential aspirants na womo put themselves out ni nyina and what the leadership style ebe breki 8 and eba Dr. Akuto is our possible best bet to lead the ruling MPP yoyate Joa Roberta Mrs. OKF say good morning team Ahenkan yeda si bebre Meshak a champion see great staff there yeda say Hernandez Fidel Hayford and so the ne de frequency mintim dia back kwesi mintim ta di mo kwan tan enye e hono na mutu fom agudie e ko twibɔ brema nyina so mo kwan enye papa aden ka nam so ebebu atopa saa mo hera mo nsiesie owura melekuduka ekwan no amoye no sope no munye mmom na sembe nkura ni takwakwan de okofa so bia na ogufu ba adubia pastries ebie na prumu atfo cake ena woye birthday o birthday cake no obeye o wedding cake no obeye burudo bia wati din free tea bread ekosi hu ahwa bread ni nyina okwa adubia ho a wonsa beka bi donut onu eno so oye ne papa emu du ubu out mu say yes udi ade meat pie na your fish pie so rock bands no so ade a oye ni nyina bi wo pastries bia wati din no okọ adubia ho no mu a onsa betimi aka bi enti dwumadie bi mo to pono wedding bi engagement bi outdooring bi program bi na ekoso na mo to pono de a me kanfo adubia ne pastries no na de ama o achima boabo adote junction achima boabo adote junction he ya obefre no e 0547 788539 0547788539 ebiana breakfast bi and I pese obubo e so onya pastries kama bi na odi ebo so na ye fe ofre number no edubia obehwe na wetimi adi bi hu dwuma kama e de ama na onso so
wo de abo breakfast no eso baby ye duro no ye behwe na ya ma okwan na nso abam na fe ya so oluma bekasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Unya tini say yana say e frɛ Ghana force wo mo so form adwen kyeremra. We say yes citizens and not spectators. And unti ye sha se afa mo course no 0201 944 485 and 0554820910. Anwa otimi nka apumboko. Adumo na so. Nyame adom yenti o. Obi the federal reform na I you are say kind. Papa ko. Ono abo ken na. There be onyanko e obeko. No na me bomba say ompa no mfenko. Say ade ne ebesi 24th and then so say 20th aka 4 days. No na me bomba say omfenko na okonkon ade a ade reform no didi na ko ho na omye no kwa. Mo ane de wuro mase. Anti ankoma ona wo obatampa amanse. Yati. Kami MP. Yeah, that's it. Anwa no. Hey. Anwa. Wenchi IGP. Na anwa assembly position no de ongo bi. E ma chodi be ka se free. Jadam for renew. Jadam for renew. Yo anope ye de nyame ase. Many of me kwasa me man wo jadam why. Hey sir. 20 good years ni na me gina ya. Ya se men chan. Enti si ade wo ko. Si ade nyame ayi puma kwa mu a. Te se adru me so se na ye ka no. Amiri ni. Ene ya no waba fikasiem na makonkonwa dem. Ai. O ba ni tia bibia. Nti untimi ntwame bode nti ya abra fikasiem. Do nu mama mre no. Won sa no. Twaso. Yo sabri michia Canada was enya ako a owo atemso adu aye friend adwumewura ekwan fa so ye na adwuma no sara na michia onabo akwasi akwa ene mavet atemoda kwan zuanzi monzo mo ye adwuma tane ye pepepe unia nyame ya domu a sane ya na ye nua bai ene woni ni kyerɛkyerɛ mu efa akwanhia ho ne adaade kai control no kra yana ya draba fo no omu ni abotedu ba bia so o ka to mu nto mbokura na ye passengers no na yakoma wo so e ba ne sa na homete ye srom omu nya abotre enkaka no bokoboko afi me bompa ye se ya papa amu amukọ atimfosu akope vote no yenum se eyadan ya MPP ni no bewini na yampai bone se obewini na Ghana apa na ntomapa afra mikura mikro mu jadamfo na yeah that's bebre yo mate nti bra fikasiem also betumi ababi 0201944485 and 0554820910 we pacho dini be akase free kwa bena yenti o bibi aboko nyame adom asɛ mete wo nka kyɛ kakra no leja ane de wo shi kaka yenti o but we di alope ya me ha no on discuss by me bo manie but you could realize bila obviously you best can to phone so and sign ya means minimum ye me dey na metua ti ya no apɛ obi onim ye no wa ya ma o de beto mobile money wallet nim no wa ya ma wo enti kwabena woni bibi sa wo de wo ntumi nya kra no still na no kɔ wo mo office hɔ a wo wɔ emrantie ne mabawa wɔ hɔ a wo bɛ di wani ma kyra ya ma wo why wakamate me da se nyame nhira wo nso di ni bebi akase free obo ba o temi kate we unye ba ma taxi driver big one you know me better oh you brutal yenti o oh man na se mi tell me tika ka ba yakofo adom ba be yate yakofo ntira fa na me cause na monitor fa ya do se aduma na obo ba me fentie mo de ma me yanka na ma sa Georgia ni ndi se company ko e wo oda ko ma yi na obo ba
mesre asen no fofo se omu mi so mo ho se nipa ye ya to aba ma no ye se we na ye pe na chinchina chi omo so mpe so omu ti free ye sem na ondo foforo bi si ye kwan so omo atena se bi so mo ho se eye den ti a oboba ye wo bili bedire egu apono so mpe so mo de kwa parliament na omo fa etu omu hia se fit na bi e ka ho no etie de be sre asen no fofo se the way you Ghana ama ne do kufu ado na beli boni a edi koto no minku bebebe se o man Ghana so ama yesi sanyo me nyina no kwan no ye be sre so mo mpege e wo Ghana ha efa mo ma wo be wo mo da achi dia e be gina the year first 2017 June e wa back we because the city ne yakoju omu nsemu pe bail no anya dia omo be sori etia so man panifa ne sancha se da enko to man pani ani mpo no ne sancha se na akoyemla eti e be sre ye da achi ye ma ye sre mo ase no fo mo de nwa atare a mo hyadada enti se ba bi o mo kodina ye o mo ka se ye di t-shirt mama kwa wo be to aba man ase no fo mo de mani abi ana mo didi dada e kom ne ye wom the way am matching confetti 2016 na ekufa do so ekufa 2017 up to now no anya mo wanka any t-shirt and a sebi eba bada na mo agen wo yengin ya ma na ho se ye gay bill no ani to mo ani abra chinchina chia omo pese omo ji seat no na tese omo kwanya majority eta ma bill ehu hie bia fa parliament a on be for meka say na e wo na mes eti ebe tra se no yate yem peke ye tikwensi episode osike kwan ano ana bi mfo so pese omo bia mu na omo ji seat le de ma omo ni mfo betumi afa se gay no eti ye besre yate ye dance bebre dio e ba cho di bi akase fi obowa MP janka ban kase fi akama bo me pa cho yenti o obowa re mechanical na chia NDC for wo achimo dan ne ba bia NDC ba bia wo na se maka e we die omo yiro mo ho nya yan ka yiti mum na Ghana ya bre ne kom ene amanfo kwakunkum oboba ni nyina ne se kafra wentimi nyina so o ma ho ye ha obetimi ababi mpacho din bibia kase free odi nana samwa mpacho bibia bokọ de bokọ edere ade asie ntie we nana wajuma wo yede before pekmo nana se amidi 1957 Ghana e share yin that's obi ayawo Ghana na ubi ne wo oya Ghana ni ala na kwati ile ose oya Ghana ni ala wona na o passport wa ni wo ko so ya se wo ndi ya ni free oya nyawo na ni ko free ba ko oya Ghana ni gani vo bedre wa betri wo ya wo anu to ni ti wa oya Ghana na kwati je wo to ya na ga ni aya di dina ke wadi ayamai from 1957 wato upi ayawo wayana oya Ghana ni abenji yate yeda ase bebre nti na eno nsoso no jimedie no ana gusu ebu kofo no okay ba kwa for so ewrem me pa cho udin be bia kase fe hello yes sir me pa che fe me ya jaminta me fifi asema me pa cho yenti o ana kwa nche program mo yen in fact me ya pa program mo adentia so lower radio set na nya wo kan yenti mintie why okay ni pa cho ya na Ghana ade ba kwa mahama ka owura no mapena sempa ne sese Ghana fo jenkeni ewure fi aso sase na papa de kan ni de tu me so me super coupe e se Ghana fo jenkeni ewure fi aso mampa e de me ya ne be gira radio so aya ki kati system bi kafa che NBC e bra no mo wo so ne ya wo heaven NDC sabi kafata abrabo papa beno botto adi mai chirima ani ya ya chiwi se ya chi de benya ho faso
ɛdeɛ no no nana kuwado sɛbi wa ɔkɔgyina ahefa ka sɛ ɔbɛ 3 days ɛnti parliament ɛni kɔ sɛ ɛnya majority ni ade na kufa bi nya majority a ɔde kɔ pray day kɛsɛ ni sɛbi nipa bi kasa ɔmo kasa ti sɛ sɛbi